we ene Sompa Asem Mpe Nipa no de asantema yatum de Ghana magiatum de wiasema nyina se ye no na ye de dwumadie we ede ebrewo orofo obinya bia ko beye bio na ene asem chechire nchekase a abeto ya aproso no enya asem keto akra se wo bia nimse kranzaman hema nana kwa akura no na ewo se kro bia sante kotoko hene nyam kase ode na nimo nyam kase pa akotai ayuyo na chi na bibia ekonkai na die ba asem na sante hene wo free kranze ba die na asie ye betwetwe komo ewo afidie we eso orofo asem nifie asem enifie ma amanfo enkofa asem kase a oman ebekwa kwafa asudue a ye nom abua na no ebetofom ye besre wo mu ye sa nipa bonefo sem no omopomfo mu koma posifo ye de ba asem na asipoten ye de asanteman fa ekonkranza na omubamu no de be na asie bibia tunyame kase ana no nyina ye betwetwe enkomo chiame kase baako ene ye betwetwe enkomo ene anwumire efrisa asem a epempen ba no enya asem keto akora asofro gere chiamu akwata ana bisi aka fantafra bema no atigade abakade kumasi jom obinya bia ko beye biu obinya bia enka obeye bi wofusama wosi adaka woka kokotema mini wose abetie sijaso sikofans wose sikofans ideas na ye ka chom se bronya bosome no December no emu enna yenenam no enne eye 2nd December 2024 kakakakra papa no bamba wote emma ye no every January wo pepon besi sabiri no enya ensan ye na emnate hene manite to ne kan na asem bi o se senyankopon enya nkunwa eye dan a obema wo die ubedie eno ti wo manfo dodo no a ene ne wabo wa furuma a wo de etwen adekye enya asem keto akora na me ka kire da sani bia se twofidie no na efato Sompa TV Sompa 93.1 na asem kase a eba no ano de papa twumadi obeto omna samonka sa na wo hene yire maame yeboa akua asuama bronya boya abrewatia obetene nka wo falumba tia ne nachi sena efrichine kono mo betene nka ewo dwumadi we eso kokosaji Fletcher ene kwantabisa Isaac producers ye no mo edi dwuma no o ma tawuruma ene o mo di bia to aproso na ye betu no sere ene abasa ede amawo na wo master control room also so azuka one boy back on safo right macho man no o mada romana social media handles ye nenam so a ye ko ede koy anim na ye ka chi obi bia se nyankopon ena na basam oduro na sena otamfo ro behye na nso so nyankopon ebedwiri ne dwirawo ama ahoto ene asumdue enso aba ukọ Sompa TV also so a ekoba jase se primo bema ne David ka chire wobi o mada roma ene edi atwago e wo Sompa TV ne so kofro bofo mpa bema asu ketua me yipabre na Osei Aboagye Oforisuo ni ntifo menam tiadwam enam de Asem Mpe Nipa ekobose asase so funtum pa katagie serebia bonchina na atwentwen kodi awu atwam yansane akosa menam de Asem Mpe Nipa ekobose asase so kansampia wose kampian mama bi deje me o se me ka je mama wa ya be ka ketremu rame wonim kan wa hwa o ketrema o be ka o ketrema si omna samo bibia boko de Oforisuo nyankopon de abedu sa media na chese yawo ne de ne bibia boko mamenchia minwa baako odifo nkansa mechia no na no mekoye no bo medini ade no bisa se friend so se friend odifo nkansa am say odifo nkansa de din kase pa wa santemamua enti Oforisuo na mom am say Bishop Lumba je say no ya na de ya ka ho na no o de bi beto platform so enya me na make ono a o say no wa ye mister ba me bia ye mister minim se no na wo kan sa de a te fi ne ko mo bia mo de we say Bishop Lumba nana wa so ye mister nana wa nti u betima kan say Mr Lumba Mr Lumba u betima kan sa
Kwa baby I will be a chow. I baby Kisney who I go be a more dinner Sadi we among Kanya the other. And to wada. And to your voice will be a command and I cut a chonka side. Now was a bema. Say, we are there now upon a child so soon, tia, more human win young. And no quassem. A good idea, pa. The voice you. Your Bible of you where you might crack when you and your papa. And only broken heart. Fair, you bet me the annual canasa. Oh, Bema de Oire Jawanas or Basso and Poem or Human. No man and you, man and call. Share A cassa. Of course, we a cassa. May say Oba would done. Of course, you say what do first Aquanasua. We official way at Jumakura. We didn't feel so big. Boss, bet my frozen away. One you bet my catching a memma. For you, a Garia crab, you don't make a show. And you do never on my side and I can say, Nim de Yame, or cow of fast bobatayon, Sabroking heart and the son of Mamma. At the end, that Opesanka, the ancient baby about no, who caught a tower and a woman. Papa be an Irigiano, ya kaka, or an Irish top one with Kejitia, first Kejitia. A papa to me cook Kejitia, no, what a tecassion. Papa now test it or per se, who's an Irene Tompan or Keke. Looking at the iron. And Nunti, ye beck can say, Catacho candy, a mumma futusem no wood too. Nemo who bet me. Say, oh, yes, on Pobia more human win young. Of those who may say, Ben may be better make ja 1 ya. Pano Quajato and normal Quajaco to Quabaira. Quaquano Cobanesa, the Obel Pans, who Maninco. Maninco. Oh, Jano. Ah, when that's okay, or Quaquada. Or Quaquada. Share. Of you, nine as a no man you be out to tell. I was in no city pan or by Maninco. As our council or Quanquanetico. Now we did not tell what you wouldn't tea. Wouldn't do a banana, wouldn't the mammy. Quaquia Cobanesa, Sandy Pano, or yes, a man and Conom Penincomo. Debbie, or no common in your walk out to no so or catch or say, or a fish over. Oh, Natam Benanoba. One in Tembia over cat time, Mamma, meaning Cassa. 7 pepper no of ye. San Obaco, 7 fish abba, sir. Oh, meaning about Cassa to the Kwakuma to a man could be. We are, and I may bow. Of Osu, as an independent choir. Ubetima for telephone for Quaco. No, she say, oh, minion, train. Sandy pan open and come. Now the walk catch us, oh, Manenco, oh, Jana said Manenco of Osu. Oh, bro, ye. I command any more Jana Afran, yes, I know, Mano. It is Ampa. Say, will be or Basu Bejana, Bemas Bejamu, I am Pat Catacho kind. Now, could run it, Nams were bet Majano, and only a Samano. Of us were Messiah Baby Jawa, where Juma Quaria Quaduma. Quacua Cobanesa, Sab looking hard to do a mount up in Chanko. Menamacacho, do all can be man, oh, Meninabako Casa, especially Abuetiao. Quagumin in the back of Casa, Quacuma to him. Debbie, what you'll be up as your corner. I saw the cabby mount. The cabby mount. Now, may there be a mechanic or Bama be on no batty. Nessa be being Timuntum Bessay, and I take a cabina. No, but your Baba catchers over voice will party, to Yabe or Bavo from Janman and call on pro ye. On Kamwakuma and Ray. Sandy Pano or Ubrichi, Yabe did not. Uber did not have any from you or the one in the treasure. I think you own. But when I said one, I can't was a Miss will be our baby or her or my about a Morena corner. I make a show of bear. It's a honor no need that. When it that. Mazarel by my and no more no. Let's all fit and walk of our bow. Or bow no barber so many years. Who will no my baby and you do what I will took one other fiddle. To a castle or quite when you're quite so. Now, you say, Sanswa, broke out in the Chawadi and Chintam. It did be our 1 eye or 7 will be done so. Now, why dear now, who did and Namswan and it, ya will call Donald. No one call Kaiho, so will be here. Be our bay crash, a Bunisha, the old Home, the old Crow, your son and the Miamia and the Kai that, yes, all baby ya, that or Belcono, who a battle city, I expect you. Yes, well, baby, your baby. I'm ready as you do. I'm a jitu. Oh, yes, well, Bama being yet, or baby, your baby yet. You what dear you are with the kind. Nipanakopon or Bonipa or a question coso. And Nuti said Bema Jawa, and now we the Jawa.
mo adwuma ho hia no katache o kan nanso kukudura wodi bejai akọ ama wadwe afiri no ewai it take long ofoso nya ize echise wo ba no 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 foso mema kro wai bu ehun oba kra wo mpen no wonhu se woni obi esan atetare a we am timi show kakransa ya na yo ya so se rabo akraman osha adinka onya nuru ho obekọ ne ya bro no ketwa no wo mu no esa ko chefie mempanifo no ko ba de beche na ne sisi ache no wo ba so enu nti ne kraman so hu se oba aso na wo kọ ho a hwentokọ esi ho nya den nti ofo so sa de ne de ekwa nyame efa so boy ne de ampa oba de nko jawa forget no na nke ko ye wadwuma na ede na ode forget no say ye beyo no okay ma me dia bibia boko de Onyankopon da sukra me hoden topic ne ba say dia se enka ade ne ye digya ka meka se fagya eno na omuna Samuel ka wontimi nkensi so se ane ne mia bia won kai ofoso be ma Emma yese me ma mo kwan eda ye hunti no edisa o kanisa na eba topic say ya nanka me passe mo kra de nka oyi me free mo anka ha me nanka odi ni nyina ha ma ambassador one nanka say wa man ambassador one ambassador she mia mia kwaku broken heart na ya so man broken heart da no ma page me sami to challenge omla kwaku broken heart nche me da ma bi so nche me transport wa nya be born broken heart me fed broken heart na ga san so ai ten show bi na me cheche mu chere na jimi je na me na yesa obonse utimi dress on oba na to bi a shirt bi na o shoe bi se akwaku shoe yefo o jawa se shoe ni nya na refi dressing nya na refi nti wo so wadwe yo se waja no dress sa dress na baby wo bia wa hu na wasamba oba de ti na ni so lies in the eyes of the beholder nti dia onu na kuta onu na ni wo ba so jawo dia bibia nya no fe bi mu na oba de okaso wo ko obo asi godu nya de tata ho mpe yayo ni ayasa abo na ntwi baby obakọ no ohonsan ya on kai na chi on kai da chi so hon yesa de wonani no wa we mu mienu ahwe na me ne kwakutu yi ade na we woteatia me kwakutu no nteatia me wadi amanasa kwako hu so honye afi na osan ba ene oba sa na wo be ma no ese wo je ne part time ko be wo ya so kra ya ba de ba part time eno je so mani ko dey ko be dey aya so the boarding but yes akukudu no fo so e san ye wo mu mienu eno nzo obu won so kwa na hwe wode aye no oba na san ye na wa tu opon do de aye no ofo so na so oba bitimi aye na wa be ma no san pa che so oba ne pa che na be na san pa che e hoda kana maduro no utimi se enfom so oba ya ye ese ka udina ja no afi na o se pa che na so san pa che o de nyere ya kwasim na beti bi na nso me no mbeka sa de nyere why to the German nka why wa na wo kra ra ko sa ade ndinka o de aye mi wo na esa nka o pa me chew ofoso ade a Nyankopon de ye sa the word of do no enye ize o wo se wiase ye wo pe o na mo oba be ma oba betima se wo pe e ye wo pe oba be ma betima se wo pe ye wo pe but to get odo no enye so easy nye nipa bia na wo odo etu ni ba ma to ana no oba to na se we wa twese me de odo mi o me de opami o hwemu ye we no e ye wo pe ana ye odo ofoso odo no na wo bia e kofa sa de ne ba no okay wo odo a ema oba ana bema no ye osa na na edru me bia ye nwa ba bi ba ha na dan broken heart na ye nse dambo so obeka oba bi wo kasa isi suda 10 gram no wo se baby on the bema ni free pa bedu samre bema no eno ma koya bema na ye ne san e dan ne dambo eno ne basa ti se onye obi ma ne cancel na adwen sa ante sa obedwa ntomagu ofoso do obi no ye wa ya okọ ankafo a hwe emma do so che me ma no ma na omugo ni nya yo do enye ope ofoso obetim no oba bi atra na ope no ba na no no na wakoma ni akire nti sa oba no kwa otum se obi bo na pasa kra na enheda nya awsa ama no so na ya na nyinsen betika mu obi so oba on pene na o di nyinsen ba ama ma mpase
oba wo do no pa na ofususu se oba akro de owu tu fie wo ababo ha no nze mada shia do ha de no omuno Oforisuo jai ambassador one yo Oforisuo ma oni ni be shesi ka wo fie oba wo tu se owu tu fie wo abai no nze mada kwaku eba say dia passion out there passion say ya bro Oforisuo na me de ma num ni silumba num si mobi mfa nkwa ma bre manya wale mo na me nya wale pa esi ya me se mame goda ba ko na mame sa nyum sa repeat mame bete won sa bu won se ya preme bla ya pon o metimani na obi akwada na aka me ngwa we ngwa sasem na nam sumu na se ko me ko nya na me sa tini so madwen ya me so oba se obi da no so na me na mfu obi Oforisuo na de ado mi wi a me nkofie me tra ba bi kaka ansa na mako na me na madafu bia boutique na wo anu afra akwagu oni pa mo jaya na me sida bi o say sound timi nkan no kresa ye jaya o the problem ketu bi na aba wo se hwe akwabi a we su BMB shopping abaye no hana man akwagu si wan pa se oni dabi o eni wo fa enso na wu Oforisuo e kan BM no ye ma show kra esa na mfam esa oni akade ni bi na msansa na oba beja na oni akade o na oba eja o usika sa obet ho apopo ususu atwa chasense bebre ebi kwa wasa kodi light bay na se na me nam tentan fidi ne so na akro beto se obi gene gesa na wose den time under 17 for no kwaje cap no enuti under 17 for no sata mo se gago sata na gago mu squad gago ni ayi mu anwa no na according to akro beto se dua mo gago ka ni atwere powerful 6 na de obeje ne ge no e wo saka ni mu wa kwanda 17 abakwaku na oye de obi okwa under 17 abawini bonus wa waje etu odin sabonku be hwam Oforisuo obi wo so waje oga na odi soloku kura de naji ko ye de enye yi ni modu cheo ya tete ti obi wa na obaje oga Oforisuo enkasa ni modu cheo ye oni pe bo waje oga en ha dwen we ya ho hwenye yi dabi ye oni pe bo waje oga en ha dwen mane haw because ni pa otwu mutan ni mu oden cheo o sika cheo o asese cheo okoba o daneka papam kan kwanya ba ko cash wo so sabe pra na mfom enkoyie amadafu bi a watu kwan na ne girlfriend enoma bi koso ankoyie doge na girl no ko nya sika ni bi no ja madamfo no but last minute what the madamfo no ko kire ni ai papa no se ni nwa ba mani ti papa na ya na papa na bo makonta na nwa ba o hwedu ohia ye Oforisuo ohia mu akwa ni na meka chow na de na wo koka oba na kwaja no abre obi akonta papa no timi madamfo ni sika se na nwa ba na no ye meno ma biti ya ne nkasa akonta baji we wa wo de ya wo Oforisuo hwe katacho be maka wo se onu obi kasa na nkaka se hia wa wo tu ato no so wo tu ato no Oforisuo ne na mo onwo no obi wo ha me so baji oga sa fa soloku di na chi wa ya de gege na wo sashi ano ewo na chi no wa ye ne se tu fako na wo fa ngwa na de na agwa ye adi apa no Oforisuo kwa ni oni pe bo oje oga de mfata na awerho obi wo ho obi wo ba oga ho mfata awerho obi wo kra no na oje kra na se Oforisuo woni nyam chen no wo dress chen no na so abeje ebi ya na ni botom ebi so na nye botom krache ebi ya na nye botom ni kamu bode no ya na bi kana kwadu ebi ono so de ni mu ayire hie na wo sika masa obabi wo ho a wo betiti sika de ama no so no woni kamu kwadu no etise nkuruma obabu na dwama na we nya dwama asem babu apa enya dwama so fo so be ma bi wo wa wie no we ya start bi krama na do wa side anu wo ho ena de wa side obi wo ho a wo mpesa ena bi dwama asem na de wo ye no ho no eso so be boda mu kire wuku no enya bonte so na ka wa so ba ko ye sa ne ma de ne yiri pe bia mpaso de enyo wo yire no ne so ba ne be ko obi won so yire no wo kura kenken kwa ngosi ba bia ebi ade ndru ba bia ede mintamu mene na eyi fashion sa no nwama oba ma nyina ayira o sale asisi kamako na mi yiskama no na me bona kwa ede nyu akwa huma na hia papa no ede ne yire di natam se ne yire wo ye kwasia o ejimefo
ntokwa ne ba yo panifo aka ena panifo aka papa se wonte ase oh aja kwa mena hadai osmenti ase ena o man time so ba ne nyine ne oma ena panifo ye no mama ba ne se wa wiki na ba be man de yo se yiti no so tra dem wan we na de agudi semaba ena o ba ne da panifo ase ne we na o ba no so wonim ni kunu weak points to call ye no ku dware o shell and drain 90 19 yo mba ko bi wa aha sa ne friend net no net no ne fe ni bi bia bobbo mu nti eba sa na won kosra wa yi bia oba no be ma net no no so hwe tv na oba no koyi nkun nti o sra ya na o se style mu nyina penny no doggy nti o se o koto se o sra uja foto wo wie na ni akɔhwe oba ne kakra wo yi nani to oba ni wie no kodae no oba no kodae man so mo strategy bi o se ba to kwa basa oba na straight da oda to agu baby oda pu no to eno na side haze doggy no side haze doggy ni dino side haze doggy no da nche mu sei tu ja fotetewa no yeso no so la koda oduru oba yi ade ne bobomu yi kokko ono so adi kan ka se oba ni frifie o ya kan so nti eno koda oba na chi kode no da na man so mo strategy bu wo pese oba na kuma mu se kofoma na se ba so adi kan fast 33 na ase na de ba so no so to the fan na ase sa bedum ene na kokomo ho ye center wan ka hwe na watwon ketra makaka na je so betra beria nti papa de ne nine ne sei nam ne na ase se ba sa ni watimatra bedu na kokomo se nipa so na kokomo no ho na na finish ta pa wonte obi de na finish fa na ko no abobrim to du ho no oba na nka no no twe ne ketra mo si me ye dia be me ye twam se oba nso da se dia chenchene no no se ne jimi na me ka cho na wo sunti na ne me ka bia cho na me do be ye to du ho wo tra kwa so jimi for boss pa cho me di no san ko starte no de ba na ba na bebi oduro no ka se jimi for bed no wa san tra ho wa se kwasha bed no se pa cho me abrante jimi ba ni panifu e kan ye ba ko kan nka ti ase e ofosu anadwo ko jimi bed ye ho afi na be ma ko todwe kokra to de man no okay senti ase adwuma because band no wa na adwen se ko pa chaw eti uja bubu no we no kire se wo ye be ma na oba enu nya asem na hwe na asem no enya asem bi a mesere osusu ye panifo ba mu a jem na asem na one oba na wode ni sinto obi onim la onim points wode ba hwe anadwo wo za ma ho akono echenchenam wo so enko okay ambassador nene odinsenchiri bi baye omuna samwa isi a bad topic we bad ya wo na wo kasu si je yire na hono ano de papa orofo ya de futu sam no ebebrew na me ka kire odede bi se ewiase enyanko na wie ye die obi ani ho a wapa afutuo ene atenatene ho enwa na ye dete baabie orofo na futu sem a de ebrew no yiwasum yie pa eduru baabi a emfa ahokire enye de wo se wo ye ewom se wiase abraboni mu asetena no nipa ho betumi akire no bibi betumi ahia no obetumi akwa ho ahiahiam nanso so no ene asem a meka akire odede bi ene anwumire ni se memfa ahokire enye de ewo se wo ye orofo duru baabi emframa wode huhu pade a duru baabi a wonya na aboa tatia se aboa koto wode ani bere so de wonso a empempi no ya na pre no ebu eno ti se obekwa hu hiahiam se wo hu be kirew orofo memfa enye de ni kwan se wo yo every se o manfo dodo no a na akopiem abu afiase o manfo dodo no a na atoa nananom ense do enam ahokire bi eba ne so a wanto ne buase kada chobe makana Asem bi se ahokire ba priwutirim orofo nti wa ahokire na aba oso no usika no dwetire no ase no ena Asem a ye ka kire no se priwutirim e wo saade no ho na ekokoba ne se wo ye wadwene se sika na ase no wo pashem animanimu ya orofo emframa di huhu pade a wonya
na wobɛkɔ baabi a ni kwa sɛ wokoro ahokyere na ma dodoɔ no a na saa bere no akɔpiem wɔ afiase sɛ de medi ka kaayɛ no ɛfiri sɛ wanto ne bo ase ma me papa eduru baabi na sɛ wadwuma sɛ ya ato bo ase na hwehwɛ foforo eduru baabi na yɛ wadwene sɛ abasa hareso no opɛ sɛ woyɛ bɛhyɛ mu a ɛhɔ ɛna de anibre ba no na ɛhɔ na bɛkɔ akɔtɔ frem wobɛkɔ akɔtɔ amanim ahokyere bi aba amanfo bi so a wanto omobo ase ama enei abrabɔ no ene ni di chimhia ahokyere bɛn na ma me papa na anwumre mi bu sɛ sɛ wakomu ɛyɛ ahokyere bi a na yɛ yade ana ahokyere bi a wukunu oyire egya wo ana ɛyɛ ahokyere bi a wudwetire ɛhye ya ana sɛ yɛ ahokyere bi a yɛyi wadi efura adwumam ana sɛ usika sam na ato ape ama enne ahokyere aba so orofo womanfo dodoɔ no a ɛbɔ kro no omanfo dodoɔ no a atɔ adwamambɔ mu no omanfo dodoɔ no a wɔbɔ basi bra no orofo eduru baabi a yefie hu ahokyere o eduru baabi a ne maame bia na nani da no so eduru baabi a ne papa bia na wɔhwɛ no esan se ba mowo befa won koye no ntino ama ne ho atumi akyere no pa eno ti ma me papa na mafutu se ma me de ma no se ahokyere bawo so se usika sam ya basa ne wo hia dwade wo a ma se ma me ka kyere wa ne se woye wadwene se ahokyere no enti ubeso baabi a yenso a wodofo wa pre bebu wapre na ekwa akobuo no ekwa akobu amanim guase akan ekwa akobu ama yedu bekwa akoto afiase empo wanhwe ye ubeto nananom se yedo eno nte na afutu sema mede ma odede bia nwumire ni se ahokyere ba ya priwtrim se de ketacho be makan ye no na nyesa wanhwe ye na ye wawe so obedi ahokyere na chi a framadi huhu pade a onya na wanhwe yi obekɔ baabi a yenkoro ɛyɛ me modofo pa sɛ Yaw Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo omna samwa Oforisuo we de yencha odifo ata Japan a wote amakomu fo janshi lobi to askwa ya me cha na mencha na me am na pram so hene Oforisuo we de tiawa ahokyere ba emfa no ma bi enye no ma wontimi nye ampa kɔtɔ so baabi a won so bu na pre Oforisuo me na we adwe ma me mfa saa de we kwanya we ni afutu semwe tiawa ye bedi bronya Oforisuo ye bedi bronya demanding no ye besre we oba we ye bema demanding ahokyere anase de nipa bi ntimi nye ama na ma bi aye sebe prostitute because ne kru demand we demanding no ontimi ono so hwa oba no ana bema no wogya na mana kɔ ne sa na te de a ne maami sika na se fie gude bi obakwa akotam no aye kromfo ye no firi ho a wo bema nso a wutimi bedi bronya mesronya de oyire beka cho bi asa to mame ene sese wo mane ya hokom edrume bi a hwe won se so ade a won sa besoso ye kan wo bi na man no ma bebre a hye so ama Oforisuo ne ye bre because of say na damfo ne na oyire damfo ne nam ni kuna toka ama ne nra enti won so say dai to bi man but won so ni sika no ti sa na te de a ene ye beka ye behwem nipa mogya gufo ma na ye bekɔ baabi ni akwa sika dura na akwa ye sakawa ye ma toka ama me yere mesrew ade a wontimi no emfa nhye wo kom ena me ka sa se mo fa wo ba no wo demandi twa mpoa ne ade a ebeye better se wo betrase na wo bekire wana se wo bakoye no mabone mo akoda fiase ana obeye no ma bia mfata de nguase abro de better se wo pa nyakukudu te se de ye kan because de nguase ne ahokyere ne owuo na eba wo so iti ebesre bro nya ye bayi bebre no mo agase no mo yire ne bejai because oba na dima aprane no ma bia bro nya wo beje unsu nim se wukru ontimi unsu nim se wo yire ontimi dem sabe so bi Oforisuo yenko enti na babio na obuye no wo se kɔtɔ wo de ani bre so bebe so obu na pre enti sa wo nipa da sane bia wa de pa bia da wo ye future a be boa mo da cha sesa ne na wo beyi ana wo be fa kɔtɔn na de akɔtɔ ade ba akopɛ ni ama wa mo uwia na osugu mu ana wo kwakogu eno de menye bi sa
ye nyina ye nkɔ no mako saa de on sabe soso no na bro nyan unu ukunu ana wonu yere matrase e de asumdue bebre mo da didida na ye enya de preko ofusun das. Okay, mami tia. Ofoso be ma medete for ne ahwefo ase na de wo kan so na ye pass na wo de aba Peter Asafo Moonlight ma ye nchia no. Ofoso be ma poverty is not lack of character but rather lack of cash. Enti wo su ne wo ban entete ma paya ye de ama wo no eni wo hia buburu achi ya ekuma amakoto ne ma egu anwea pradada so na enkonkoye eniema ensemfre betimi de wakwakoto saneyemu anase fenemo so be ma afene ekwa awieye enim se basa obia prese obenya sika kakra na se dwete kakra de asiesie ne fie ne manta de hyem ne mpaboahyem ena afe wo mo girlfriends mo mpanafo no ene mo yerenom ema no soso no ye hwe fie se ye nsa beka kakra ne ye de ba fo so be ma eno kire se ahokyere ni ntino koye ne ma ebegu wankasa wani mu fi na de wo haw bia ba besoe wo so wa brabo so enti ye ka kire wo bia se enye sikenti enkogya wo ho se na me ne mema ekwa akodeda mpacho wanhwe ya kakra na wo no eno ene wankasa wani monyam a wo eno ne wapomuden a wo wani anso sa keto na wo na wo behwere wade kese bi efisa wonu obi kwa akwadofo so be ma huni se spiritual ni se na ne emesity oba bia na se be ma bia no ne benya hyiamude wo mpaso bia no in a way no woni na nya pam bi ya pam no se sasa bi di na chi a wono ne wa ba ye ba konte betimi afolo enti yan hwe sa ne ma ne ye biem kurampo no ye hwe ye health issues so for so be ma ye di sa ne ma na chi e ma ne titru am yakwa kwate nyalwa dodo na ama ne bema na enam ne so ema wunya yade fo so ba won ti ase na baba awa bi mai bi adwuma wo Kumasi airport he ya wode HIV AIDS ye no e ba ye no mai no ne yire susu wo bi nte no wono susu ya no ne yire akwa akwaji aduro na baba wa na wono kwatwe ne mpra na wode asan ne de wono a wonfi no adan ya me fede se me ba na bema ne bu ne kwase aduane obedi kurampo nso aye den de ama no enti ye nhwe na ya amfa ya ho kire eni ye hia kakra ya yakomo no ankwa prenie ma bia ma akire no amfa oye ne kese bia ma mesoe ye so na sade ne masitie bia no condition is permanent da bia me kansa na han beba no obefa sumu ansa na so bewura sumu ansa before you get into your growing land no e wasa wo fa niema eye tempt ana se eniema eye nsohwe mu ansa enti se wo pie mu ana se wo firi mu pie a afeni ama papa bia e wasa wonsa kana na wonsa aka obefo ohia mu ansa no akwa pie sika mu efisa ansa na wonsa beka nsu a egine kulampo no wutietie nsuo ya ahunu mu ansa etiye nto yibo ase wa abrabom na abrabo no eyento ase ufiti prekopekopa osia wanhwe ya na emoja na abente no eye bre ntobo ase ye bekọ akodu ti sagya chechede ene enwa destination bia fa won se ekwan ne se ne ye wasitie no wode nkakran na wo kra ne ho kakran ka bon so akodu ba bia e wosie do nemom ma ye nya rabbit anasa adanko wode krikri afi ogodo obi da ye boy ensema na afi no ogina kwan mu ubehu se na obi aba besa ho nte no ye nhwe nemom nsusofo so dem di twato no ye susofo ye ho compare afoforo compalism ne doso ena me na wie school ena me na hyase ena wadru baby sent no e wosa me so me dru baby say ena wakonya boyfriend bi ne nsem obi nti no e wosa me so me nya catch bi a wono so nsem obi chen no afa na ye pre abrabo no you have no competition with anybody o competition wono wona wankasa ho na wo nsa baby a ufiti ase no wo ntena ho a emedru pempen so bi na mu abibia ne kele ho se ya ohina yire mehyaase wa hasenom mehya medwumadi ase wo tachimai me firi wo no me kodu nkwa empuntu anase bia development bed na aba mabla ne maba bedru sompa ofo so be ma me TV so minim se ba bia bedu me ne me ankasa me ho mabrabo na compete I have no competition with anybody eti matade ye ba ko enu ankasa mesi na me de ahye matoso kama na ahye me eti ma ye fa ye ho ntoto afoforo edo na mpepi na no e ma ye koye bone ye nhwe
ene ye ni nipa dodo achi ankwa ye bone na ye ne sai betimi aboa ye yenkwa na ye wose ye die ne ebedi amen wa bla ye mfia ho nkoma saka wafo bi ema wono fa ye nkwa ye rituals enya wono musika nsa fa nkwa wale ma papa fo wa bla bebo mo ba ne ye de wo mu de ye nkwa na etwa so fo so be ma asempa ho na etia badwen bantie ye nsem no no fa mo bre betimi aboa ne kra me da ase adonti ye ka kire wiasema nyina se ahokyere no de beba nanso so no sa ahokyere no ba na wa priwutirim esan se no nsia bomprenu dako no sa no pa wo no nsia no ammo na ahokyere no wo mu a ne namu a bia enkobo na nwumre so no na katachi ama ne nsa so orofo framade wo pade a wonya enu ti sa ahokyere ne ba na se wanto obo ase a ebekwa akɔwie ba bi basa eno na mpese ne wo hye ne nso na de boku todwem na de bobra 05513131 05513131 0548 na 31 0548 na 31 enu ti sa ahokyere ba eduru ba bia na wato obo ase hello baby afre wudi ma one so kakra ma me wadawro ma o ka se free yenti o oh hello Osei ye Osei ye ayere ahudi lele ejatiato Oba ye ahoche ba petrim so ba jo so police ahwe de kama pa akwante bisa anya ni mo no bia wasibi basket no da so ba ofa eje mi se ga to ba kwa ba ni bebreki Africa ni mu kale ni music ya beto abade ya woni di so ba de mu se blanka no ba ke jana se kakra ba de ba no so mu cheje nkane no na betire no na ba na se don si mo bi sa atachiri ere kwa na ade mi ya no oba na de ba oba na ti ama na basa ni mu aba abem no question na I say around some say e cha no no di akire o mo ba ni di kenu odi na kina se oba no tutu sana be manantie na tia so fa to do tia ni bo oba ahun ti ba fuji ba jo ba me janu abeja fu na apopo samwa ani bi shoflu ba o here isi me gbe wa so to market yo oba jam se ofutu o de maye afi ko ri na ni to do de ko ntuma no ababo ni si di ye de bia na abeti do de bi abrabo na se de ofu first no to bia o fu ya ba wu sane so na si bi so ndi je na no ma bebi an ko ye e wa abrabo ma e mo obi na ga nkomane uti mfata tete yi a yenko yi bi e bia na mo ye ni pame zan ko ji skedro na nko de akoti afaso no akobodam ni se ene sa ho tira wo so a enye se ya da e ya ko tim o fa na go pochi Nigeria makao okay hello baby afre wudi hello what be nkan e ba try yenti o ala mi aya ni ekropon efrefe ekropon okay asanti ekropon be ba so nyame kira mo pa wai amen awon kire ni di e se wo su oko hello oboso ye media ton grama spring grind Mr. Enoch aka Nana One Collection ba ko pe na oboso ye abade en kan za butu ye beba ho ye won komo ho ye bedi ni sese no ye twen pa na de en kan za siadaji ni poso na ye wodi aba no sane asafo no like Peter Kano and so ye pa kakra America no se o ma me ewu now be ka teme na wan se o ma me ada ade e bechi obi ama me be so na kopra na ye be hwe se won so ma me betime pia anokwasem ye me kan to bia se ade a wuni no men kan teme se wo hwe ye woni me bu onu ma wo o kopra oba kwa no dwo wonu ma o fo so du ba bia wo de pressure be to an ka sa ho so
You want to on my own car. What the press of the poor and for the honest idea winning. May how one can't tell me so what. Yes, I in the dear. What the budget when I'm not telling you who not going to win the big one. If you can cram your one, but when you saw Mra or Shushan, you open, not about the marine. Okay. Hello. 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 Titi for no hard drink. Titi for no hard drink. Hello. Hello. 0548 931 931 0548 931 931 yemfa number we eni dwuma em se 554 ano ho atechema kakra. Hello. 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 Baby afrefre odi mame. Majo so oba pa. Asem Mpe Nipa dwumadi na ogina so no. Hello. What men kan? I'm trying to kapa. Yenti o. Ipasemo. Ikasefi enyime. Okay. I'm tacho. I want to say one more thing. It's Oh. I was here watching a big tour no. Okay, hello. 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 Yeah, for a friend nyina emfa ensia na medical culture say aboa tatia wonam emabaso ne twasuo ayemfa ba kope. Hello. Hello. Baby afrefre udi. Yes. Hello. Hello. Yenti opening pa. Baby afrefre udi. You can let me be my UG. Yenti we. Be my UG. Mentie wo ho twen ho kakra me ni nkomo wate. Hello. Yedi kaka kire mu se ofra no atwen ho. Wate mase. So ogina TV no ho feed no be sa aba ha. Na ma yeso ye bre. Ye be sere mu hye sa ade no so. Ye ko computer so dwedie emra sisi ha.
Edia ben na esi seche jamasi ama atwene ana. Na ene upani ekonkranza na nya asem ketwa manhema ekwa akura no. Yabu na sese na no ene ena nananom eye na yi twato okra. Na ene de wo se ukonkranza nananom etieti omo chacha mu omo ntom omo afura na efe. Enam so ema krobia wrefi kotoko hina santima wuro nyame kese na asa tu otoso mienu asantima wura de nani monyam kopiem ewo nkranza na omukopiem ewo nkranza no amamre ne amane de atwagu a enya asem ketwa kra na obinya bia kobeyibi na ohwe anansen santehene yeyi vatina ha ne yeyi vatina ha ne nyina ya nimonyam onyankopon de ache no enu ntino se u invite no dwumade bia mu a omba ebeye ma na ye ma ema ne buso na santehene ne asanteman ede efa no bi ekonkranza omobamu no di asem na asie yenkon homa so na ye ne chiame baako entwetwe nkomo abra santehene ekon nkranza no ni bamu no edi asem ene si kwa so na otimenka memwakwa baba Asem Mpe Nipa dwumadie so ya egoro mini ya katachie ne mpom te sei nyame adumo Oforisuo ya ne ohene ben anachia me ben na etwetwe nkomo yi wori wadama chame poku ajima gwete ye na na asemi chame chiame poku ajima wosum ewo asafo anasim Asem ya na wedi wadawro ma esanse na woka wona wokwa yie ne ho no mubamu no ede amone santehene na koye ene ukonkranza no twa ho mfonyini kakra kire me mentimu nkaye baby a wondede kakra wo ho ana ya nam kwaso nti ase network na duwe bia na atiko na mokwa yie no na mepese ka utwa ho mfonyini kakra kire me eba jo beti menka ameton kapa oche menka ba antu de kasa wayo da ma de wo muni se me pa fidis na machia atiefo etie Sompa ane ahefo ahwe Sompa TV na se de odi kan ye no na enkraza hima ekwo ne kura no ene da businga kan na esi se ye de na ekwo kura na amamre kwa so yura santehene de yere no sa santimanyi na ye boni chidom na ye kobo aro na sebe okura na yere ampa anopa na yesi mu ba se di ka tu kwa na abo no woche yenyina ye to aso kama ade kopie nkranza ko ya koya amane ni amane bibia awi ajawa hine sole adiasa awase yesan ba yenchi na ya ba no aka kakra am ye dutachima no ana yenya ne ntie se obi fesi ohima ba ko ye ba asim se yensan ye chinkofo po na tokwa bi esi awo chichima ama ohene ehifo na ka ohene ho ne de omuka so ne de bibire hwehwe abobo mo light na de ti obobo nya entina je se ayese ya besa na driver no so fre yoko driver bi ana so mumra ne muda ho entina asa ya besa asa ya baba enti ekusu ya ba no ana ebeshi aposifo for a place woman say ne muda ho ana ababa ba ko di kan bo no asoro ana ba ko bo nchemu ana chiu na ultimenka ya kasa ai networky yehwe na emse network no edi nhwamo kakra
na asɛm a asi ewo tachiman wa bra nananom efiri nkuraza eba no ano odin pa ne mu nkomo no ano odin papa am say atutum nana yenti otu asoma e wadaroma any who said Baba ko enam so you eti afia police for the day no moment nti ana tiyo abo e kana kata emu sache say police for the guardian na ma ye twa mu wie no ene e fe omo wa che de say ma o mu fa ho no so mu fa ho de a wa hwa ye nim de besi e wo ye chi eti omo de ye from mo ko fa mampo eti ene asya ye twa mu ba na ye fe ye nimu no e nya ne tie say na nanu mu ka se ne kura e ko bebre omo hwehwe ababa omo light kura ne kan body kura bo bebre omo de tio ne aboba buruburu mu asese ka so no enti wanye so busa ya na aja edi sante ne chi eko ayi nkranza asema abatu awotachima abonten so ana meka chewe na me nya no tie se omo besi pampim omo bo beria ewo ho na me busa se boya no mo boya no na aye tanoso ene tanoso fo afanu na eko na tanoso kuo no e fa sum sante ne na fa so mbasum tachima enti ohene eko no yeduru omo ayi amane ma osi ohene etwa mu no ana fa ba ko omo so mbasum tachima no omo se no mo ntia ase no mo ye ntokwa eno na ma sa pampim no e baaye eti e wo krumu kwa ti satan osofo no eko sa na ye nimu se omo si pampim se sabi sante ne bezen a omo de abo ne ma begu no so sa na ko wie ye sa na ko wie ye eti nana mami musa sante hene onya kwatwa mu koi anase se de wo ka no se nana num bika na omo si pampim no enti asoja fo ne approach for dinner chini ehuru si fo mo no ana ma o adwane ye ana mo yi barrier no ana o twa mu ana mo de abo no gu o mo ai convert mo adi wo hene chi no aso na ebo na omo toto ye no sante hene ka no ebi kana na oyine ba ko na me frɛ no na o ka se o no ka o ti mu de ahwehwɛ nyina apapai na chese sante hene de bibia anto no ya de bibia anto no ka simbisi na panipa eyetano so ana se tachiman aburo do mo buru ye o tachiman ebototo ni nyina akoso o tachiman akoso o tachiman na se tachiman rana ba to no so wa ho na bototo no koso se ho ana himfie no so obi prai ana se obi hwere ne nkwa Friday omo awa ya nimu no ene ya chinkasa ahwehwe no whisky ni dirigo obi so ama atwitwa no ana ya daba no so omo to bobo musa ara whisky mi ko che ne mpabuo ma atetete na na ho ana ni tiri panipana me wiasiete eye de be poten ena mu omo bo pampim no e de be poten ena ma omo toto abo no me tun kai noke asem wo asem kese pa kwan so ba bra sante hene ne asanteman kwa yie won kranza ombeduru tachima no asem kese ati abototo akoso Oforisuo mentwa no se tanoso wo ko tachima ya wudu tanoso ansa no wako tachima enti eno no na oyam sa o chese binom se ombesom sante hene ena binom so ombesom bron champion dodu akwa wo man hene ya wo no wo tachima ena nam so emu ebo pampim no but omo ko omo ba ne de ntokwa na nkasa si wo ye friend say tachima man hene na hemfie no animu ho na abototo no fiti ase abototo na etuo nso so esa eka eba aka no esoro ho ena chese omo driver no kra no
your friends and windscreen be boy ya watch say go ne mpabo mu ne ade ne tirimu a o ye ne nti tano so omukọ ni mom na no mo esi pempim na wo mo sam but entokwa ne de watch say si wo tachiman o man hene ni mo ye besre mama Ghana na de da Ghana mama no na baby da asem nyansi ha o asem enyansi ya we no kura ye kan no emu nchirimu ebeba chena yie so anwumire yi aye ba fidie so no ene ye nya asante ye no na ye de mpa ya ne ebo an se sante hene komo de bibi kan de aka asem besi onde obesene ba ne baabi ne ba na chiri no ene omototo abo no anana bi ka asese nti nyame adom a echena no emu nsem no ebeba yie ba omrasamu Oforisuo bema ye beda na achame ase na ye wo haide yanso edwuma efisi betimi de aboa asanteman no se BBC a se na tie bia na ye mfa ye pe na ye nka ye busam yi na wo de okobi a de nani krotwa manse hu ye one chirimu nti ye da nyame ase se de wo kan de na chese obi beka se ye de abe yankopon de nyam kase ene nkrofo anase nananuma ba bedu Oforisuo on se mpanifo bu bebi se asem bi beba ya na franka ensisu ni wo hu se bebi ba eba nya enoma bi koso asem wo ye ma reho kakra ede ne ko ba ya ene de yehu na obi be se o kan potoka se o se hu bondo ede ne beba asa yo kwesi utia na omo wo montokwa dada no sa kwa no mu no omse kurubi so obesom santene obesom we eno na akofa saje na bawo nti se dru a na se mo ankasa na chebe mo yem ho akinyeje a se nya asem na aba na sebe ye kekan behwe awura kwa bi na ye tetetetetan fidie so na nsem a eni obi okura hokura even ni krom kura na busua mu kura ubusa se na busua pani kura no ye friend sa na ofrin fa kura na ba wonti menkyere na enso sebe woto ka ba kwasem ye besre ye na wo kan ye se bebe ye dru ne dru kusha time ye beto aba enti sa asumdue ho ade a ye bɔ ho dawuro no enya abato no nko a wo ene ye bɔ ho asumdue ho dawuro ye to aba ne wie kura na ye pasumdue because ye to aba ne wie de obewini anase de obelusu se we nya asumdue a enkofa asempapa ma because ehuro ene no ye hu ni de yeti ene kofa asase mani pani bre eti se ye ka asumdue ho asem de a na de bia we TV so ye se asumdue na we ni we aka se na ya kretia ibi na ya asumdue asem a se ye ka de a mumma abato no nko anti me kura menya nka asumdue ho asem no enya abato nko anti na de bia ka asumdue ka TV so na de bia nka asumdue because asumdue wo kroma eye na ye asumdue na ye yi amanyo asem firi ho a afi ye besre ye nananum bi enkasa nkyere sebe omo nkwada eno ma ekoso Oforisuo du me bi ayetan so content video so te se TikTok ko hwa Oforisuo kasa bi wo ho a ese otwam ni kwa se ogina ho eno ma we dey ntina se ko ba ne sa ye ne nyini nuru ba bia but ye ba ya ye fie kakra ya du sa eno ma basa we sebe nananum mo ye ko na akoye history ena yetimi ka bi we say no kwa unwu history a obeto ye ena nana we okwa ha na ye say ena we ye say but enei sa no ma na atwam na nananom akoto ede bibia toto yie no afi na nkra bi start sa de wi ebeso mo san akofa sa de ne ba but tete na twam o ena sumdie ye 21st century there sa no ma no so obi aka sa de ba o na de akoso yi Oforisuo se nyame amfafie ena sebe ekoye adebone a Oforisuo sebe mpredwasa asantefo na bi wo yi se kumasefo wo tachiman na tachiman fo so di dwaba ha wan hwe ye bi anyam kese kura no no na ekoka che obi so obi nya bibi o ebi kura wada but obi ono so sebe mpre ne na se yenso no yenso ye hina sebe ye ne tia no wan hwe ya because ye nyina ye nipa baako wan hwe no obi so be fa ne se me so me ba na ye mse dia ena me so me ye sei na ko fa nsem yesu ya mama kumase na ko fa asem aba ayesa nso obi na obetima kire se Oforisuo ye kan obi na obetima kasa sante nipa ni bi ebi ware ho ayi fo so bi ware wa eti akoba ne sa na de ne yeka
obi ha dan obi what afrin kransa meboa so ho na asem si here obi won kransa ha obi dan wa ha obi tachima meboa obi wa tachima o ha dan obi kuma se ya ena obi susu ai tachima ho wono susu ha dan o tachima ono susu ha dan ho obi digwa eko ho obi si digwa ba ha obi anka obi menye hwe so hene bi betima ka jo se ba ye ne ye di nananu achi no in fact emi edu me bi asoma bi wa asoma wa menko ofosu suma bi wo ha asoma wa menko de adu no ofosu ya hwe ne yemfa enansi fom na ye ne ye wa fidie so de betima ya ne ye yin si ya hwe ne yentu dipa bi fu asomdua asem na ye ka no ya fa ne sa amanyosem kwada bi okay nananu de enso ka ho omonye very careful enne de ya te ne no minim do kina be san ate omonye very careful na hwe ya na jibuma ebe ye nsem bebre ye mpetete no mani bim atwam nananu abeko omakodedi ye ne ya ka ye fa asomdua ntina wiase that's all okay abriwatia Ofoso be mama mema nanache ampofo miankasa mirua na asem hene mama no adwo mejidi yese onyankopon adom ne ho ye na santemera otumfo se tu abebi onyam kese wotekra re brare ni kru enuma so ya manetiri nkwa de ne enka esie na enya papa na yempese ye bete sa abakosem bia ofoso be ma enya akono na emum enwono na etan Sani ya mana ya tete kwa asem atwam de ba asem ena mesum we so for so be ma sante mero for so ma ono kola no nipa som no kola na edo so dodo enti won pere se bia we mesom ya na se we se mra mesom me na we kura na emle dane no ho anu wadane no ebu ni mu je no wabu mu je ene ko bi kura se en friend tilapia na yesa akoye chibie mu dia ene ya ka achi o yama yanimie na yenhwe se ene sane ewiase nyina aye global world no yenhwe ne ye ne wonum nyina enko na Russia fo ne Ukraine fo kra ntokwa krampo no wo mo muti wo krampo no wonum udwane wo mo krampo wonum wo bibi die no ya wonum wo musika e wo mo passport ahodo no ofo be ma fo ni kire mu ota no so nipa do sei e na wo passport ofo be ma na bibia ya bibie asabi wo ho anu ase kire de aka mafrafo tachima akwakoye maframan enipa domu a watachima no enya asam keto a adan ye pese ye da tachima ekro ne bo adan ti no osi ade yoku mfia beyaw brocha pip de du akwadoto so nan adan ti na ye pese ye ama nim guase ko manchene no wa bre bi asam no krampo no emme ne ho because akwada wuto mfichira kopem sa asam ni betwa no enya de wudi bepemu da eye de ba ade a na yanum asumdue bua no da bia ye bo ho dawuro obi e kasa enti ya de ye te wose no oboso be ma woteta no so sa wo mango na beba wasiesie bi won kwanche ate se de da bia no ye maame nom ne ye papa nom ya ye nuan mo ho no mu ye no dan sa no mu ye no enti ya to so ne nya ne sa na sa woti wona wo asumdue na sa woni obi aka entokwa bia ne ho a wo asumdue a wo ade nyina da yesu nyansa na sani ya mana ya tete kwa saba twam na mikuwe say ena ya tututuo ena kwa yedai etu kum nipa no ena yedai wo yesa tutu asem no okwaji wudi na yeda wa ye bia twaso sani pafo no sani ekwafo no mu ya sade no e waso mu tirimu krapo no mani wo mu nennemlem sa me kwa kwatutu adan ya wo tekra retin bra mu so bent no ena me nsom ni ntirenti kwa na ya odia ekwai na yo dia una nanum krampo na wonu be bra ye do moja krampo no e be twa so krampo ma obenya baabi etena ye se na manya ta no so krom anasa tachi ma krom atena no wote wo mo penten kwa ho de wo mo krom do moja to ho ma asomdue enya wo na wafa bibia wo fo lele no e na wo be place bia ye nsan kwa ye chinko hwe moja ngu anasa anya tutu asem for so be my side sam ne ma we say no ye ma your system no working very well. Now we say Tachima Chrono for now no a regional capital for Tachima South and asa Bruno East. Eti ya shona cameras ne nya adwuma. Omoso wa fi say bia kro bia mu abie ya chese ba bia si no e ho ye run about. Sunya na kwan nie we say kwan ya kwa yi municipal assembly ni we be kuma se we twama kwa wanchi ne yi. Camera si ho. Eti wa say camera wo ho eti do so mo ya sa to trasam no. Adan ti na yentimi nchi wo no. Se kamlensi won so a esa time so mo hihya sa ne ma ne wo
na ye hu saa nipa kora na omo ye saa ne ma no we obeyi na bakra bofo so be ma emra no enya adwuma ye be chi omo ni asa gya wonom obehwe kora no obi ye security officer wono so di mo atintiman obi ya dehye obi fiu ahemfie anaso obi wo da ne ye bi educationist ya wotimi hu te ade ya me ye nya kora so no akwa ye so no ye nyi wo mo hwe ye hwe hwe ne ma ye na saa ne ma wo so be masanke wo cameras ene so ba bi asie ne de pote ayifo ne ye friends e ba bia na ohini ne ye adwuma classic fm ne ye o ma hina ahemfie ne ye eti ukwa abrosan na classic wo mu na classic fm wo mu na no ma hene eyi ne ya eyi no ni chese ya abrosan na bo wo ni chese ya fo so be ma e na sa runabout no wo eti dia benti na wo sa dia we se etimi si ekuro party mu sei e wo so mo ani wo mu no mu ja sa se hunu na e ya mpepi na wo ye no we e fa di papa bi amata mo ho ya nwene ye ho ya nwene ho no manom wo be hwe mo ye nkwa ne no manom na e dia tintin ma ba ye da nyankopon ase se yankase ewura ya de nyina sikadwa na danfo pekope otufo se to abebe nyam kese ne ho anwu nso anwu nkra na wafa ne tie didim na enim se fridge na kɔ no bibia beto ye na ye ho ba bia susu ade bode ho be fa wasa asem we se ho so be ma me da ase yanka nkyerɛ wɔn kɔyɛ ade ne sɛ nyam bitri wɔn ka titi na ye busa sɛ enye ma na kɔyɛ wɔ ye mema o ye musa ye ho ana nwumre sɛ saa mrantiefo no omokoye saa de no moma omo so na omokoye ya na so obi hye akire ye nwen kɔ saa bia ne so omudanya ne ya na omka sɛ santehene beba enu nti no omo be plan no omo de atia santeman ana so mbetotobo abobo na nanom ka mu ana ye ka kyerɛm sɛ asante wotumi kɛse pa sa tumi no a edi sante achi no ye konkranza na ye de bi ko ye ba na o kan ye ho enu nti na sante hini timi twa mu ko no ba bi no te asida na de makrupo twedi ampon se ene wa ma sante anti asem yaw ana bibi etesa ye kan o hitadua akire o ta akire eni yama o musika ena o mudidi sa nkwase asem no na we ye ka no nyame ya adomo a we die ya wo yani ade enche no eho ene ye behu ensem a efiri asem we ene de ta akire nyina ade ne nyina ye te Ghana ye nyina Ghana fo na asumdua ama Ghana wo no kakra ye che we de mo akwa ye na da bia Ghana gina no tan da bia no tan na mu ya beda nyame ase se obi antumi anhwere ne nkwa pira de o mapira asopiti ne de o mbeko na yakohwe mu yade de be firi mo babia no nyame ya doma wo kina ye de mu nsem na wo se cars ne se ye nyina no ye de nyina gu TV no so na nyame ya doma wo kina na yede ni nyina agu TV no so amamu ahwe sanse se yede emam onwumire ya abrehosem ebeba cars ni bia sese pa de be ne si se kire jamase ama atwene yana ya asem wo so ba ko etwagu wa hasen bas na aye your friend is saying enche ho grass ni nyina abobo de be ne aba eye de ba eye de be yankwa ya ne mofo so tatu bafo e de bebo ye ntaba mu enam soro yesai enam fom ye maami bia wode na asem bedan Asem Mpe Nipa dwumadie maame no ne nofo breast cancer na atiefo adawuruma ne ahwefo adawuruma na yenye bibi kakra ye de emaye maame na ode akohwe ne ho yade eno ti saafo yi a yetene yensa omutu mu ma ye nyina ye beda wo mu ase kwa asoronko so na ye maame so faako a ye kire no ma no koye na ye de aduru eka no ene ente ya mate ne se ensakra ye eba nipadua nim eno ti paibɔ ne de taachiri se obenya yaresa kama oba pa memo akwa aba empom te say yami ado sesi ya no ada wo ba ha ene no difference ne te say
kakra. Ese de ye. Patron. We are metese yes so say yaw no ankasa na etwon no ekofom. Patron. Na yese nsuo bi so firi mu bai. Say be no for no nipple side ni na pro. So na mini say almost say nsuo no na me de ye no na e pro sa. So Tinsuo ni nyina fi ababonten. Nsuo no e ba kakra. But wo ho ni na no say. Almost nsuo ne bai no de e bon pa. Ampa metikam bi omo kata omuni. Oh. Me dem na so. Oh. Esa na mawre ho aba. Eti na nwumre omafo dodo no a ene boa ye sika fam a ene ebenya 5000 de amaye maame na wode akohwe ne ho yade etire enya nte enya achesoa ti wa kwa bi so beka wakoma no obetumi apɛ bibi na de abre no entade ne ntuma nyina no oh ɛyɛ asɛm wo ye mompaye se Nyankopɔn ebesan yade ma me omo de sika ebeboa wo no di asɛm na beka akere wo mo Yam be shira omo bibre Ida TV Sompa Yetio ina atifo ina ene dia osofo mentime mbon dine but ina That was yami shram. No, okay. Ya maame kwakwe ne fama na preko. Mutwa fakone nchen. Obam kura nya hwe. Mo fanto maame ne so. Yami shram bebre. Azuka. Maame page sika ne kosoro. Ya de sika na ma no. Anu nti no oso oda omanfo ase. Okay. Ya fancy ya na onu akra na wura ho. Ukunu no still a won frɛ wo ho. Ofre. Wa frɛ. Ya kan asɛm no te wo ho. Me o ho no on TV ba me ka kire no. Na papa ya odi wachi ya unwa be ma no a. Ba twan. Ayo. Pani ya hwe ni ye wate. Na ho beto no. Ne ho beto no ama ewiase nyina ayem nwanwa. Okay. Maame baba wate. Bra no ye behwe ni afrefre o. Ye ni di wachi pa firi se daku bi abesa aba no. Ebe ye nigye ama wiase ama nsan nyina. That's baby. Eya asem kase pa. Maame baba wate. Enuti sabre no adofo a okọ maami emwa ebeda wo mo asepa baabi a omu yisika no efiri ebiada Nyankopɔn enhye wo manamu baabi a eduro no kan no mate ho asem se ye maami o recover kakrakra yaw no so ate ya asem okay ye maami bi enso de abeda Asem Mpe Nipa sanse ye de obi yira de a ode ba ya ibe hunu se entino sabre no yenko na ye maame enkodi nkomo Zenab Abdul Baki ono na yira no ya asem kase papa empempi no se ye betoto abasa no a ya na ano ya yedene ya na ano ya yedene wadi mfienson so de ka wanyini kakra o ukuada no na abraba woyi firi ho yenhunu biem ebesi enne na opie no na wo sha atare blue and black sa ene atworo de atomanim ha eno nti no ne maame ewufi ha oba pa memo akwaba akoda no na eda TV no so no maame memo akwaba o how ne say di abeda Asem Mpe Nipa me how ne say me ko esirem kasa den me ko esirem no akofa me nua be maba na mde na ba ebedu ukuada na ebedu be 8:39 mu
ne baja kwano wa ifribokin na nuhu an ebai mama ni nsu adware amma ne adwane adi ti be fans be 12:30 to 1 mu no esa ya adwane esa ma ne didi ti ekoya asori ti ya asori ba ya ye tito kwa mi kra mi to na mi tonku ye de ekoya ifro ne ba nta ifro ne akra ne nyina wonne o ma ya wo mu wodem na ja ye me ifro na mi ye wo abontene ti mi to a mi tonku na mi omo frey ewura dem say ye kwa akotene emu kakra aba ewura dem a esa pie ya nsa hu be sorry be tere mu a yese ye be sa be ya sorry ni hu akola no be sinde wonti twi musi kasa pe no woka brofu kasa wonti brofu musi ni pe ene hausa won hada dana no yirai yeti bushen adumani bushen ya hwehwe na promotion bia no ayem fa nkochai ahwehwe na taize ni de yeti se adumani suro ye ko chinchini ono bi ye ko busa obi no bi ka se wo hunu se wo besre nsuo se wo num nsuo de sa kire nsuo no so no mo yi nsuo no ma no na obi su di pa no efiri ho ne die bi sinde ye ntini hu asem bia unya be maba ma chiri baba ma bona wano kwa ne send ni pictures ni ma mi o ka kire no se sei ya asem o onde aja o she ye nkran se ja de be sibia ye nyame asem apart from so the be call radio station sunsun wi asem akope no baby omo fa chire omo so boni bia nto no tie oho naja sila yenye hunu oh ni din nyina de sei ni di Zainab Abdulbaki oh moi hwehwe no a be mosi kasa no de se odi otimosi betumi ne naka osati hausa wonya akwala wo hye odadin wonya akwala onzi akwala bi wo ha opre we se wubusa na asem kra na obi wa no kra edin mokoya asore na ba no na mobaya na oni ho yekoya asore ba ye no onzi atena ka mu ama ade achi nti enyina ye asore ba ye enyina temi kwa mti wona mi tonku mo baketwa ti ewura dem si ye kwotene emu no kwa so wura dem ho bi si wo kwa akoda ti anu pia bonten ye nyina ye da ne mu de da ne emienu mimi koda ba ko na ono no enwo no koda ase de ba ko to wura ha no api ti emi si enka no kro ya hu tam kra opie nti ye pie be tere ase ye ba be ya sori eni ya hu tina mo de mo adwen chance wada sanity ay asem o ahefo na mo ba no na mo awoho se na mo do mbae ba se ya ekoko ya ifra ye ba no ne ye nipa 5 ne koye na ahoho ne mienu di echi bae nti ye 7 ntada na yesi ye ne die esi wo adonku na menua mema ne de ifro no ma no eko wo de sa Sofia side wo na ye sister ye maame pani ba ko wo boshen nti ne nke da ifro no kwa kwasha ifro maame ne nsa na ebia yebekọ anwumre ansa na ye da ifro na ko mimi ti adanko ame tinka anwumre mom na nka me kofia na nka mde na kofi desa na anto no ye ya hu ni bi awoho na mo no mo ba ne se wo mo we awoho no nnu aye kwaja wo mo kwan anache so mo de no mo fie wa ofie nnu akwaja wo mo kwan de mimi hu no se akoda no waka musika sa kire obi obo mu kromfo no bi ho ti fa musika sa no tonkra se obi akoda na kodi ne ho bia onti musika sa no mete amama wogom
ma me to ne nkra ne ntam ye de bre na ye adwuma mama wogo wo na wogo untumi nka so de na ma me meka tu be yira wo bedwa ase sanse amanfo ato mama mra akone ukurum kasa ntimi ka ukurum kasa aya asem wo jina ne nchen wa jina wa oba pa ye fro sei pacho amama Mohammed akoda ne yo de yi pacho makuma no de wa yira no pacho hai famusi to ne nkrawate so baby obi o mra Assalamu na se alaikum warahmatullahi izabrem sam kama mali ya sugri to mbi melem da ma wandu na faji to mbo ala men kaye mbeni na zimba so abzo na ma yemre mami jasu no na ene be me hunu sisi a fashim se so wo mukurumfu mu sinu no bia abusuafo pe no mali ya sugri mbeni na zimba so mal sugri mal songre to mbo bi en chenda ma yopombala aso abzo na ma yemre la mal songre tutum gila meye wawi isun yaba isanse se oyikumasi ni akoda kora no a ena wo ka twi kasa no a ka yeso ma me din de se ko bebo na ka ena wo mfiri ha ni aka se ehefa kora no kusuku eno so akoya asem foforo ayasem orofo ayasem mame fa number 2 bia sanse mehwe krata na so number ni so fa o number 2 bia se de be ya obi ehunu a obefre ya nwumire ya mebacho me number is 0 mebacho me number is 0243 923558 sa sisu biem 0243 923558 okay adofo ye besremu sanse mo ye bi pen enu ntino akoda wo da TV sui Zainab Abdul Baki ontia Sante Kasa twinkwa onte Mosi Kasa na akoda ika na omode ne ba ye no kura na wana ma de anchino ene sa akoda ye huni ona da TV no so no minnim de mutumi ye fa ko akoda ne hyebia no ahwefo ne matiefo yina momoa na yempa akoda no maame ne namba no de tu dwa no na wo hwe Asem Mpe Nipa ye production line no a ye production line no ye besre se wo hu akoda bi otesa mo hwe na ye production line no mo mfra ye beda mo ase wo kwan bi so na post station bi e ben obi aso no obetumi de akoda na akwa kugya ho mbefre na yakwa akofa na sumdwem ade che wanwaso bi ho a ye be ma wo ni asan adawase kama maame ye behunu ate ye de paibo tachiri ontoma wo wi ankoto ontoma yempon no na akoda yate ne ho popoye yenim de nyankopon tumi ye madwumadie wate onkama komanto yem. Okay, yeko na yene azigblibo sunkalu kagoka togbe ahaban keke enko twetwe nkomo simedu so emra se azigblibo sunkalu kagoka eye togbe ahaban keke sunsum nyuma de eye togbe ahaban keke o orofo ton yento duru ba bia tumi se bonsam ni wudi asie pa duru ba bia tumi se nyoma enkoyie emfama wa brabom abayifo ne wudi chimhia e wa brabom eye togbe ahaban keke ne ho ene osewoko na afi akwankyera no nam akwankyera ano hyepa na togbe ahaban keke e de wafam na togbe ahaban keke obi bebusa se togbe ahaban keke hefa no wo afugyaase akwantempon no so osi ubesi wo kuro bi efre no bomfa na oduru bomfa waka che drobani no se obesi wo hospital junction ho ena togbe ahaban keke azigbilbo sunkalu kagoka ho ena wo orofo onyantra se kura no ginamba no said ye beya uduru bomfa hospital junction na watumi afren koda no na o maba be fa ko togbe ahaban keke ho na said ye ne ho asia ye fe no nya asem keto akura number no ye 0244 48
484747 0244484747 we any official line Togbe Ahaban Keke wodi di nujuma ewo na so ye sunsum nyuma bia Togbe Ahaban Keke beboa wo na nyuma konkan na enne de Togbe Ahaban Keke ade bia wakofa aba no duaba bia wodi aba no yesi nyuma buewu mu na mse Togbe na wesu wo se hwe nyuma de aduaba wetumi eye no ebedi ho komo enne komo aye betwetwe no Yakopon wo se yeni aduaba no ni amfa haban no ensa yade enti no okotogwe haban keke na so ya haban so togwe bibia boko de boko muhuti sen kama ho yefe papa sa ho yefe se yo ede amiase oba no pam watade ne de onimo size oni tailor pam watade oyade o oyade enu bo susu na emanu sika kese pa sese Senegal ya na pamo ama pelifo ni ade nas tamu na oko school no na ebedu bebi na si on to asobio onko obesua tela am si sa okay eti sa de yenko check ise ebebo wo ampa nti ayema bi wo ho a awiyase enyesu kunku ana uko ko bag green ni ade na debi nti awiyase de ye ho kakra nti ma me fa akogya we so na me tia etiefuo eni ahwefo ni na medin ye fra me Togbe Ahaban Keke azibrigbo sonkalu kagoka me tia tiefo ni na me tia ahwefo ni na so me Togbe Ahaban Keke ameti hai menimu se nyame ewo ho menimu se Yakopon die ewo ho ena mesan nimu se ade aye frɛ no ade boni aye beifo no soso no menimu se sade no ewo ho menimu se bibi wo nsuo mu a aye frɛ no mame wata sade no so wo ho a oha nepa menimu sade ni na ena apart from no soso no mesan nimu se uhye atade na se okita bibia na se odress na se yefe na se otwe mu a anipa betumi ade ohun adidi watem sade ni na menem ntitiefuo eni ahwefo ni na awiyase waba ti se Togbe Ahaban Keke se de menso mabai nti kwanya wo betumi afaso na wo de no beye wo de no eno na wo betumi ahwehwe eno ti ena me papa oka bibi se oba mi yesa ye yisika ma omu nase omu kodidwa se mbe nua nkwanya adenti na ba ko betumi anua nkwan ena ebetumi ayede ase ba ko nina nti amega eni amega shia ena edi ho amega ho meda mosi okay Togbe Ahaban Keke ena yene no twetwe enkomo no sunsunwuma bia Togbe Ahaban Keke o manfo dodo no a edi adanse wa bra Togbe aboa wo mo no enya asem keto akra MC aba no monfanto TV no so ma me hwa de kokose chimfa aba bi ma on Togbe aduaba na wo de kire me no o me de betu TV no so ansa na no nwanwaso aduaba wo ho dada anasa afei na wote aduaba na nka okay kakra na me pese betumi aka ne se eya me hwese de awiyase tia yare ha ni papa nti anipa pi wo ho a before yare no betumi atake no na sika onibi ada ho didi se yare no betake no na ebewu nti bibi be hawa every baby and a baby ye kasai be ma bibro ho a onanti kwa nti edu baby a na metumi dwene ho nti yawada ena metumi kobini yawada we a
meni perifo adi nkobo die mu no ena ye hu se okay bibi sei ebetumi aboa obi a yare bi ha no stroke bi ha no ebetumi aboa no ena ye aduaba no nti aduaba no saade no wo ya nipa MC amunwie ye wo ya nipa na se utumi nya saade no atogo aduaba no da TV no so no utumi nya saade we a na se yare bi ene etumi hawo na se utumi nya saade we a ebeboa wo simple eye aduaba we no bikisio se yare ne hawo no eye obi ene etumi di yare no mawa na se utumi nya saade we na se utumi kae wakasa unana bi din a wa free mu ena wa ye tokro bi e wade no ho na odi tum na wa ya super glue adi kata so kama na ye di tu nsuo mu na se ye to me starte adi dwade amani pana o hu se dia ade we te no ni kala no be guso sisa ni kala no guso sisa dia o be hu se yare na e ha ni pa no yare no so be guso ko yare nso guso kwa nso so a ebe ko anipa krono no so pepepe na anipa krono no ni kala ebe ba be yewi ba be aduaba yi yes togo na de ba aduaba no uko market ya oba mu no ni bebreton okay nti wu kitabe ye 50 cedis ana se 100 cedis ya ubenya ba kompese sa pepepe nso so na ebia na se uba wiase no de uye bia no emfa uye bibia emfa ko market ho na ubekwa kope sa de we mesrete fo ni na mi togbe amankeke mi mpe obi sika mesremo mi mpe obi sika se fasika de bre togbe amankeke nti wo a wotie togbe amankeke no abudua aduaba we a ye di tu TV no so no for so before e betumi adi bronya na se opese wasetan be sisa e be koyie amawa to ade we no for so anya baako na obedi tu bucket mu na wadwade no for 21 this year wasetan be sisa wasetan be yeye obibia so be yeye uya saade no obe fasikan atwetwa ne na na ubedi gu loli kwan ho anase obetumi ade tu bola so anu no asa enye juju enye bosom so nti wo a utie to gbe amen keke nka ena wo si utu na mo abre utumi mfa ka se okay utumi mba me hu to gbe amen keke no for so na wa nya saade we tambia no ya na metubi kase eya mu tesimi na mi hu se die ahodia okrato bi amankete sunsuma hoden mesrete fo ni na se anipa ye friend togbe amankeke no mi ye ni papa wo nso no mesaya ni papa because the entia me kase mi ye ni papa ni se madwene ho na mehwe sedie kwanya nipa da se to be dia nipa di fashion no me enya dia betumi agyae me hu ama nipa na nipa na betumi aba be ha me nipa na betumi aba be se madwuma nipa na betumi aba be kumi ba na edu be bia me be ka se enye hwi nyame beye nyame bia ni ho betumi ye mi nso betumi asset me die no yakodu yakopon ho aye ni na ye betumi ede aka so ntino awiyase yame de enhaye hu kwanya nipa ukọ hospital kurapo a nkrofo a yare a eda ho no na nya de erkitua ye fa nipa ba ko de tu mo kire a hwe sika a ubekọ akotua asa na ubetumi ayi firi mo kire nso no obi nso so wo sika no bi nso anamo obetumi ato afa no akasa ho no na ompe ena edu ba bi ade entia awiyase to me ye me wanwa pa ne se waduma se ya wo mame fiefuo
wo papa fiefoɔ a yɛfrɛ no bosua fie no ɔmo ma wan cedi dabi sɛ fa boa wo ho anaasɛ fa sa yareɛ nso wo firi awoyase a na bosuafoɔ no nyinaa obia bɛwora hye ɛna baabi a mbɛtumi afa biara akɔkɔnya fundaka ahyew ama wo baabae no metwa gwa haman kɛkɛ wo bɛhyia mi ama me baabae me ma kwan da nti anipa pii wɔ hɔ a ɔmo agyae ɔmo ho ɛna ɔmo na setena mo ahyɛe ɔmo bibia nso ahyɛe nkurɔfoɔ bebree tumi ti sɛ okay ɔmo kɔ aburokyire a sika wɔ hɔ ɛna ɛbɛkɔ akɔnya ɛwɔ mu sɛ wokɔ aburokyire a wobɛtumi akɔ akɔnya sika na de bɔne bi de wakyi kɔ aburokyire nso so a wo so bɛtumi atena hɔ saa 40 years sika no deɛ wonya bi krata kora wonya bi andra ɛna guy bi ɛba sɛ ɔho ɔba biara na sɛ ɔka biribi kyerɛ no a na ɔbaa no ɛyɛ na ɔbɔ ne ho kaa na ɔbaa no akɔ ɔbɔ ne ho kaa na me si na sɛbi o kafra ɛfrɛ no sɛ bibi baabi a sɛbi kafra o ɔmo tumi bɔ wo cap anaasɛ mo kana sɛ camp yes ɛyɛ na wokɔ fire no nso so bia ɛno nso te sɛn nti na kyerɛ sɛ woyɛ nipa na sɛ woka biribi anaasɛ wopɛ biribi na sɛ wosanka na kyerɛ sɛ biribi ɛkɔ so biribi kura mo so nti bɛsrɛ tiefoɔ ni na sɛ wei na mede tu tv no so no mɛsrɛ mo ma mfa di agorɔ woyɛ bɛrima na sɛ woyere gyae wo na sɛ wotumi nya saa adeɛ no na sɛ wotumi de tu nsuo mu na sɛ wotumi kita ne din na sɛ wotumi de dwade a ɔbaa no bɛba yɛpamo ofiri adwuma mu a yɛbɛfrɛ wo mɛsrɛ wo woakasa wo yare anaasɛ wo ba na ɛyare anaasɛ biribi na ɛkɔ so na sɛ wotumi so mu saa adeɛ wei a metɔgɔ ama kɛkɛ mɛwɔ fie a woakasa wobɛtumi ahwehwɛ me ɛyɛ kyɛdeɛ ɛna yɛde kyɛ wo mu ghanafoɔ mɛsrɛ mo ɛyɛ na yɛyɛ apɛni sei no yɛkasa a ɔmu mfa gyidie ama yɛ be god for yɛnyɛ asɔfo yɛnhyɛ coat ɛnkyɛ bia me nso bɛgu so hyɛ coat no sɛ ɛyɛ na yɛhyɛ coat na sɛ yɛkita microphone na sɛ yɛkita bible a ɔhɔ na monya gyidie wɔ ho me nso bɛstarte ahyɛ mɛwɔ coat no mapa mo bebree me nso bɛstarte metɔgɔ a mɛkɛkɛ a mɛgyina ha yi sɛbi adeɛ a ghanafoɔ pɛ paa no sɛ yɛfrɛ wo sɛ woyɛ asɔfo a but yɛmfa saa adeɛ no ma wo a na kyerɛ sɛ ɛyɛ dwudwu ɛno nko a na wotumi yɛ dɛn wotumi yɛ asɛm no nso ɛyɛ ka ne na nso ɛnyɛ dwudwu ɛnyɛ dwudwu asɛm ɛyɛ haban asɛm so ɛnyɛ dwudwu asɛm nti wokɔsra awareɛ ɛwɔ ɔbaa bi fie na sɛ yɛsi apanifoɔ si kɔtɔ nsambra na yɛmbu nsa ɛyɛ dwudwu ɛyɛ amemmerɛ nti mɛda mo ase nɔmba na ɔmo frɛ a ɔmo bɛtumi anya tɔgbe ama kɛkɛ no ɛno ɛna egu screen no so no ɛyɛ 0244 48 47 0244 48 47 anaasɛ 0244 50 66 20 0244 50 66 20 ɛnkyɛ biara yɛbɛdi bronya yɛstate di bronya sɛdi a baabi a wofa biara no na ɛyi ɛgu hɔ bebree wosan kɔmmɔ kyiri nso so a na nya sɛ bɛketewa nso no ɛyɛ a wo a wotie tɔgbe ama nkɛkɛ no ɛbɛyɛ wo de a wodi nkwan a hwɛ sɛdeɛ nkwan no yɛ dɛ no a toanamo wodidi a wohwɛ sɛdeɛ ɛtumi yɛ dɛ nso so a toanamo wone wo yere wɔ hɔ wohwɛ sɛdeɛ ɔhɔ yɛ dɛ nso so a toanamo wogyae biribiara de tu hɔ a wo fie ɔmbɛyi so free wo car free door wo yere free biara bɛyi so free deɛ wogyae biara no wobɛnim sɛ free sika na wogyae ade to hɔ no a wo akasa no wo sɛte sɛ wo nkɔ no mu nsa kora no na nka bɛnumu ade gu so no na nyɛ nsa kotoa nti no fɔ so na wadwen yɛ den ɛnda hɔ ne tuanamo
Yewo aboa bi a yefrɛ no chameleon. Chameleon no otumia nanti yebisa no sɛ ukwa infam osi okwa Accra abosoma kotre no. yes ɛna omu bisa no sɛ kwan bɛ na wobetumi afa so ɛna wobetumi akwa Accra no ɛna osi owo nyansa obetumi eden adi kwa Accra no ampa soso kakra no na baby a ka atumi lodu Accra no na no ankasa kosomu ka no na wa change ni color na wa somu no sa na okọ nti ka no duru ho no na no so aduru ho nti nyansa ena edi tena wi ase na okay togbe ahaban keke o de fatu ho bi enum togbe omra samoye bre no sinima mienu no for sure the papa kan de obi a wutie bia sika akọ so otubetu obi a wutie bia no sika akọ nde say de edika ka ho asem dada say bunya ebe usika hye baabi a ofi say ne de azanfo na ba mutu anom de ko tugu aba keke nyesa no te wondo no be kan wa se mutu afa wa de ko ofi e chefen wo pekura na opa men fama no ne se wo be fa tugu enso chefen esewala e chefen wo na dem na de ade ko obi wo me ko tu watu awi afi na me di ko si fie me ko twa bibia gusu ade cha no abefa ana afa ko fe me mie so ade cha sa afa breme nyesa na tugu na dwuma mu amutu good asase ne watu a unya bi bomoden bomoden na fo asem kodna togu amba keke enna de wo ka no wo se buronya so onim se nkwan de wo yire ho ofe o matwa ho ahia se bisika ho kaase wo nipa obekun no wona da acho ba be fa wo yire nipa obekun no wona da acho ba be fa wo kaase enti entra ho ofoso okoya ba bia amanfo yare ene moche ne ade de wo hye fridge mu aye kotwe na kozi no ukom ko tie togo ba wantie se obetu anamo na akotogo ho ko bone ho bai makase yade bebrebe ekum nipa no most of them esunsun masem but wunni eno na doctor bi wa obekọ no so a wo se yade no aduro be ne ye nchoroma na nso yehu bebe yare ne wo wote sa na wabusuani bi da baabi na esa so da buruchire se Ghana ha baabi an me se na ne number ne fa togo obomfa santi achem no afidiase kwan so bomfa ufi achan okrom na okwa asotwe ufi asotwe akọ bomfa ufi asotwe kura na obetima afafo makọ bomode wudu a hospital junction number no ufra togo be mankofo abef enta onya soden na enwu makwase bi nkoye waye de obekun no wono na ba betwi soloku ewo waye ase ade wakwa koja wa friends say Fantinu town akwa koto adaka togo se ntra ho enti na ye ne ya de sabo ne bo se ntra ho mo bi nkun tuanamo ko togo abakeke togo ye fie ma no tudwa eya na bibi tumi ye mi wanwa mame bi na oba wi ase no ni ba eye ba kope eye bema ni ba no soso no se bi ni bema no soso ye adwuma nti onwale mame no so anya 60 years papa anipa yare o nkrofo yare papa se no so ye yare kese nti se dia wi ase ti no mame no so tumi wa koda bia bio ba ko no soso no ni bema no soso ye adwuma ya asem o ti no oti wi ase na se ebekoyi amawa efi wakasa si ya na ebetumi akasa ye kasa si ya na se ufa madamfo a fine no ba no 0244 50 60 32 0244 50 60 32 and 0244 48 47 47 0244 48 47 nti omu amohwe togbe ahaman keke no se u nimu se okay 2025 u besa hu togbe ahaman keke eni hawa edawso hawa ediwechi na ye ko 2025 na ye ni na ebesire aye ya tu dia fosu ababe hu togbe ahaman keke madam ase no ke ye ne togbe ahaban keke azigbilgbo Sonkalu Kagoka from Benin Dahomey ena yene no ekotwetwe nkomo no kekede ye obi ka kira asanteman ye obi kire asanteman de wo ba no wanya atenase na eya asem o Ghana ha o eya asem o na otimfo otimi wa ene mpempi no ya na wo woro ne ukawa e de afa abetire enso nye ho na ese ka efa o
nya wo na SFO panipa memo akwaba ya me de empom te say ya kanam dia be kire mu ya fra wo say efreme ana Osei bonsu na Osei bonsu firi hin na baye me fre francho afrancho papa wakosam ne se ya wo de abeda Sompa Asem Mpe Nipa so Oforisuo Aboagye mehwe na memoa wo masem de titia fi se ya asase ho asem na meje asase a me si Sudan na ohene no ode asase no ma me no ono no emre bi twemu ma me fi se eje akonya ne firi ne nsem ay asase no de ma utoy ana wo de chew me toy ye mansa asase de ye nto okay me ma won munsa e kire me no ye je me nsa nsa na ye no na me se me pe full plot na won so kan kire me se e ho no ye fia nti ye twitwa half ni twitwa wie no me se ya tete awie nti enko kire me bi timi ye ko ye kire me no ye twa ye de ye no tiantian mu se enam si o okay sesa akra de anka me pe nti me ma me baba akon penni ba akokotena ho na ho na wo twa blocks bibia wo na me ko me ba ye no na wonu ate plot no ba akoso de am obi ato se ye pese me kodi last na ho de no eni kwa na gya nyina na e ka bomu na ye ba akon na msi o nti me kohwe ye no abo tim efa ha na abo so tim we de enso na ka kwa na beto mfimfini na msi dabi abo mienu de mentimi sa ana onu kan kire me se wo kra wo de wo ye last ha kra mpo kakra wo so na ha ye wura ndi sa na tie de a ene efa we na nsuo na wo ha na ebo hie nsuo na gya so eye bronco so de ne dansi nsuo na kire no eye wa wo na ndi fa sai no na ye hwehwe bi ni enya bi a ye de bem bi twa to ho na m see you nti meje ye no a wo mu nya yin bi na m see you na me frɛ nana no ne tia me won na kwa kire me na me kan kire se mu nya yin bi ma me se susu aha nyina nsuo no atena be fa me fie ha nyina nti se no mpese me kofa katepra na mbe ti nsuo no mu nyina na ojama e wo ha nyina me dodo na ma nsuo no ekwa ne tomu ne beboa me no so wo yes akra no a wan hwe a plot no kura so bewo na msi o na mkofa aka afidie nti wonmu a ye da wo nsuo ha nyina no me fa afidie no yi gota no mu nyina ma anyi obi aka pre na me nya asase no kakra afa na so awo na me frɛ me be se asase no se nana no wo bronco no kura bai se eho eka no ho na me bai na me se dabi me ye wo me krum ha me papa firi bronco na ma me zo firi francho nti minim asase no hye se mpedimfo kura aka krum akra no aka me nti ehye de nka minim mintimi nkofa bronco asase nkoma francho nti ehye ni wo msi yo ya kan ya ama francho fo no committee fo no ebedi adanse ese ampa eye media nti asase no so awo na me wonu hana me ka kire me be se nka dan me be se me twa blocks bebre su go nkrofo so nam se plot no nye nti wonu afem nti wonyeje na baabi a wo no wonsi on chance enhihye edan wo so wo ha na etro me nkra se nana no a na wo so ode yin ma me no sese wono ana asane aba power na mo mobile no se ne plot ai asane nkrofo afa bi nti obi amfa pipes emra me kire no na msi o nti me dimi pipes ko ya wonu mu ka kire me se pipes no de womu no bi ye ento ena bi susu ye kodie efo na se asase no so tu ai krata no ka bi wo mu a asase no so bintu aye eno de matua dadaada na aka asase education people am so eno no ejato ma yi mu de na so ni nyina wo nti yenfa yenhwe kura so ne yenfa mra ede ba wo mu hwe a wo mu se dabi sai yin nka ho na nana se wa wo de enya yi enya ma wonam so se ne kwa so a no nana no aso na de plot no sase no so de maame enti mo nya maame ene wo mu si yo afi wo ha na ma bia ba se ya ton masase no e de ama no na mse me masase wasase ya ukura pepa no hwane ton pepa no ya ton
nam se hwan na ton ye o se me wo fa ase no na me ba na me yade na me ko na wonu be kwaji sika free ho na ya ton asase no na me kobusa me ayi no no se ai e ho no wo plan no na nka ho na me plan me gi asase say mususu we half na me pay full plot na mo anya bia ma me na mo se me nsiesie asase we so atache na me siesie mu aba no a se nya e plot no na mo makoto na ma obi wo se ai na me die people na mo se enye mo ya ma me metu ahụ ka no e wo se yesi me mfa ayi Ghana card na nanso obeyen Ghana card nti obeyen die Ghana card ayi plan no obeyen foforo no aye Ghana card people aye na me se sa o sa na si o digital bem ho e wo ha de me huna nse wo wura no a no wa ba foforo no e wo nu se pani se bonzui woso wo hene so de Ghana card de paper no ebe ye new method biaba na wa ye no foforo nti me plan na me twa na de e size plan na enton so age me ne ayi cancel for so de and e kire se asase ne ye me dia nti plan no ayi no aye be ye foforo education people no ye be ye foforo dia ma allocation no na am see you okay ne de mu ba gie bia na nan so se de mu me fambra de fomso bia wo mu nyema me le won mo gie ye no ana won mo ko wura no aka agire se me bi pa no nye correct nti ye ya ma no ye ma no wi a omra asase nso nti me wo ha me ko wura no ko agire se asase no enye ne nam gie yo aburu mfie du samre na emu akoko sachi kura wo ha ewu kurom ha ne nam fom ha na me ya me bu ye wonu ya ni nyina cross asase no tie se die na esi akire ho na akoton sesei no de wakwa akoton ne kwame anu wo die no kwame anu no mfasa aye abusunya mu ayi nti ga me wo faase na asase no abusunya asase ana se wa asase a wo kogye ye mi ama asase a meje ye eye nana no ade ase francho asase to gina die so na akoton asase no ne dia akoton se ayi no se wo asase wo ayi francho wa ya wo nya bi nti me so me dia no wo fa plane fa asoro na asase ne da ho nam wani wa hene no nam na wo fa plane fa asoro na asase da wo kura wo fie no plot no baby unsi miye ne na ho wase ai ne da na se ho de ende e wo nsu ho wo nkrata nyina me won nkrata nyina na location people no na ni ho a na nanse wo people enye ni yie ma me so me de ko no me se dia mbe ye bia so metua enti na me wo ha me ko me ba ha me ko no me ko duru ya wo wura no se selling saka people se me dia ya ma me no ya ko ya ma wura no enti sa na ti a me dan na me si na me tu dan no ma to am na duru be se wa fa nkrofo ni yebubu dan no eno na wo mu si ana mu bubu no me dia me se na me gusu si dan no ti wo bubu ya dia wo bubu eno no be ba be sibie ena anwea mato no a ye di si da no akofa grader wo de adwi ni nyina afiri ho mbusa na o se a woduru ona na enko no ma esise bi to gu ba bi ena wo de ne de no ba ena adai na se asase no kura ya to ama na me yes wo japade na wa ba bibi wo so a ka chere me se ya to ma na me japade wo so na kwa me no be ka ho asem ya kan ma yi ma de afiri so okay tobuase se bunsu na yene Kitima Herbal Center nkotwetwe nkomo simadu so emra sisi a me bofotene ekọ ho ede be ne kusi yene Kitima adi nkomo wia na yatoa asem so na ewiase no ankasa ne sisi no obi anya ne nwia umia no enne obi anya ne nwia ubunukom na sede ewiase asi aye no ebe kakra be yire o ebe yire papa nsasi ye ba yamfa bia ma o nanso so nipa bi akodi wo ho a de wo ye no ano odene yene Kitima Herbal Center enko twetwe nkomo na medical ka cho se papa we de kete be ma time na owonuru papa ye ka se habanyura papa yi wa ben mi anka se metumi atuma no tu adine ho adanse a ya adanse trudu ababa wo bi oba ha de aduru kan no
na wotwe pepepepepe ne ho ahonhono na nase atata nyina da ne nyina ekoye na de be ne sie ababawa no wama no kore anya dwuma enti papa we de kitima enuru jai panipa memo akwaba mpom te say nyamiadumo panipa yentio atiefuo etio ama me ne wan say yade nipa benya so yade kuru ya kitima we na adwe se obetu yade ase kitima ha ba sentade so tie kan emre bia ya na yesi yede gonorrhea duro kese abaga na ha yasa atu enum tuo na yasa si abu pise sa gonorrhea ana baba so yare no ehwo duro bi ni Ghana ha ati se yendie no ebise di ntra ma ye gina so kasa no ye duro no na se wono ma se HIV na ayewo se baba so na ayewo ekumwa no afiri wa ma wade won efise ye di ka chiro se sa baba so nduro no ana se baba so no so ye de wo efise wo be hu se abaya ketuwa bi odi be se mfie nsia miensa enan na so na se bonka ana se wonya ration ana se keka no one be ma bia so nchi ada adentra aye baba so na ne maame ne papa de wo no a wonya ahoaduro da no ana odi awo ne ma saa nso na be hu sa ye be wo abrantie bi da wono so ne be ma pie fi na ya se baye no aye ketuwa bi ontimi ne be ma oba nchi ada be ma no ontimi ne oba nchi ada obi nso die wo hono ma onya akese kakra no aye loan spend count ono oba ehia awodie mu no enam se abodie no na kwa ni nyina ehia nti no obonse to oba ne yemu na ni nyina asei enam so ma oba ma bi wo hono ma ono oba ne benyin sen na se die answer kura no obonse sa kura no beto asase so a obonse na adwene ma ye hatu onya mfie be se duana nso na adwene no o cheke a be se mfie num se na adwene na ye hatu enam so ama se yetima wonkura bebre ama saa gonorrhea yale ni ntino akura bi wa ye be wo na ye den ba beto asase nso no ye be ka chiro se nsuo ba ya toto nkura bebre ya ye de ya to agu kitima ya ba center ne ba ya mamfo hu se ne saa eno ma se na wo wiase aye nim na nso ne ya che mu se saa na tie na die hu kura ne se gonorrhea se o de wo akura bi na se akura no beto asase so na se ne yemo ade na amfom ya otwum ta akura no obewu eno na se onya sa loan spend count na wa hwe amre bia na ode anwomawu obeka se bia wo maame bia na se bayifu bia yare na ena edi wonya enti ye number no ena edi tudwa no ye number no ye 0246 91 47 17 ena 0539 70 6881 eno na se wan hwe na se wo ya bema obeye wadwen se obekwa akọ triti wo ho empanye mu na se doctor eno ne yaka kiro se gonorrhea na se babaso kenere no ade wo kiri kura ne se wo se makọ doctor na sa ya lewe aye me kwa akọ triti afi kura na no ama moa na ho dene ebi se sa moa no se sa empanye no ekana afi na no obewurawura wudie no mu no obewurawura ntotwe ni mu ene osisi mu na so otira nye ye no sane ko na ase a obeduru kotodwe no waba ya okọ doctor be ka kiro se eye nkotodwe no awe amana kankase obema ona ase ahye so otira nye ye na so okotira ona ase a otimi ma ona ase hye oti se ye na otimi ma ona no a wakotira ase no otungosu egu ho no ma wahwe a wo hyempabo so hu se wo hyempabo ni nyina gonorrhea sentence sa gonorrhea akure ya obetima ma obema ma hyesew otimi mo bema bi bema mu yekuru abra wontimi mfa ne ho enka oba sa gonorrhea ya akure ya sa na betimi nsuso ama se otimi kotena wutirima gonorrhea nti obi adwen asei gonorrhea betimi akotena wutirima ma ani nyina asei eso sa sentence no na gonorrhea kum nipa no nso mente se wakọ doctor ama ya ka kiro se gonorrhea kum nipa da adentra because me catch say gonorrhea no ehun aduro ni Ghana ha ana say ehun aduro ni abibi mamu ha enu nti na ama say Nigeria fo Togo fo ani French fo nyina ba Ghana ha aba beto aduro no free kitima ha ba center if so mo hu say aduro no ankasa na pie o Ghana ha ankasa pie o kitima ha ba center enti obi aduro America ba beje aduro no enti ye catch say gonorrhea na tetewa me pacho en tu America na bra kitima ha ba center meti gonorrhea nti no ama obi awale be se mfie boso me be se mienu me yansa gonorrhea nti awale na gu
maame bi a obeba beji aduro ofre ye na okakire me say ofre me na wo su na okakire me say na ni kunu ye bank manager na nso no enam gonorrhea ni nti no ni kunu ni timi na se wo se no free wi ase because ye ka ne sa gonorrhea no se ye ka no se bi ntete wo da ye ka woni me say agro bi ni yedi gonorrhea ye yare a aba wi ase abeti amanfo ablabo gonorrhea yare a aba wi ase a ejo joni papa o wi ase a enya asem ketua nti yesraw ye ka ne say no enya gonorrhea nko ene yesaw yesaw hepatitis B a yenso ye ho adwuma pa na hepatitis B no mre bia me ka wan so etsem akire amanfo say sa yare no ebi ho no ma e ka wan hwe a o black group bi ho na so de call hospital kra doctor no kra wo hu because e ka wa bon say na woni padua no fon wa na wo fon ya branti anasa baba wa obebo abre wa mu anasa kokra mu enso na ye sa yare na ebetima kan wa ma na ase atata ma ofu nyina hye ebetima ma wo mfe no mfe anasa wa poso no aposo nyina na ye hojo ne sentence ye bebre besro sa wo sa yare ni bi anasa wutu kwan na se ye de sa yare wi ato so a emfa nkode number bi Blakitima Heba Center, ye no betimi de na to yare no so amma sa yare ni nyina firi honom wo man bi firi ayi sunyai o se ai na Kitima Heba Center wo de yare a yesi ani aduro no but ye beton so ani ehu nsunsuan se wo sa yare no ko ana se bia soja bia na police bi na wo ko e na se ye de sa we ato so se kokope no odura me pa cho emfa ba bia se Kitima Heba Center ye na ba ye betima sa yare na firi honom de ama na ye ka se yale bi ti se hania de amanfo agitwi a wo papa enya asem keto because ye na Kitima Heba Center na se hania no hye wa yase a wo ba 3-4 days e se ni nyina firi ho e firi ho so enkoi ye be mo odura mo wano makoduru baabi ansa na wagya aduru no hania na amanfo se enu aduru no Kitima Heba Center me se nansa nan amanfo dia danse a enya asem keto a wote ho ye dai tu amerikai o Kitima Heba Center na se sa yale no sa to hwe mo nso dia eno dia betimi de be se bosumi mienu na ye wia obon se akwa kan hwe abadwa no bai bibia ne betimi asibiem a wo ho betimi atom ye fie man ntudwa ye number no ye 0246 91 47 17 and 0539 0539 70 68 na Kitima Heba Center ya no guso aye ka we no ye pese ya kiro se Kitima Heba Center de mre bia ye ka kiro se ye duro na ye no che se ye duro etu American kasa o ma Kitima Heba Center ma ma je duro e ma won ka se eduro no ko no na bosomi ana se na otwumi no sa na hu sunsuansi wu mre bia me ka kiro se broni so ye duro a ase quick cash na akokoto a onum ya na ye adwuma o di ase sa na Kitima Heba Center nom ya na ye adwuma ya nam se ye nimu enuro ahodo na se ye nimu se de si friend nuro ni nti no eniti ne yakofam nua bi a me ka kiro se ye fra bi pinyini dan kwa kire ne kankwa no mo ne kaka adwuma ye de aye aduro na nam we ya de aye de aba wiase ano nam ankasa me Canada omo mutu America ba Kitima Heba Center de omunim se de ye ka hono asem nyina Kitima wo fa henfa Kitima Heba Center ye wo Kumase Abu Akwa Methodist Church hono ma ye ne Trebu Akodua school no ene din hwanim enti mesew tutu America na bla Kitima Heba Center mre bia ye ba ye ka kira wo se obi a wo etwere obi a wo twere ye de enam akomako anase bosome makoma baako ye de besta ne yale ama ne ho ato bosome baako Kitima Heba Center ye se wo pese wo no ye gi achinia anase wo pese ye no tonchia ye de wo ba wo tonchia na wa kan tam anase wa kan osika e de aman ni e bia nchia we me na wo beto na otwim ye nchia emro na otwim yenu because na otwim yenu pepe na ye duro ye adwuma okay na otwim yenu pepe na ye duro ye adwuma enti mesirawo se wo stroke maka kiro se wo stroke na se wo da ho na so bi be ma so a eno nkire so wasa wa yale o me pa chawo ubon se onsa na onan nyina mu nyina yedududu Kitima Heba Center ye na betima mu oduro amwa no no mama ohun se moja ni dia frisi e wo mojam yetimi mu oduro na onsa na akwa no beti yaw e wo widie no mu be se nansa nan efiri ho kono utimi se ampa ohun na ma esane okay so ne ya ka kiro se ye sa wo sugar ya aduro eno de wo de ba ko petu anu mu se no ano no ye wo sugar duro pa se bia wo da ho na beti se bia ye se ye de obi be furo kai akọ doctor na ho me pa cho yi sugar no aduro no ba ko pese na fato nanum eno ano no
the pressure no baby could group ya say etiko ma ono so nya ho okay ye bre na so kitima heba center ye humanity enti me sraw to America na ba kitima heba center me say ye wo Kumasi Abuakwa Methodist Kumasi Abuakwa Methodist ye ne twurubu akodua school no ene din hwe no ye number no ye 0246 91 47 17 0246 91 47 17 and 0539 70 68 81 Kitima Heba Center. Okay, yani Kitima omudino ya medese Kitima Heba Center na medical catch na ose wedofo papa we wonuru papa adepa ne ton ne ho okan no enya agudie kra Kitima wonuru papa na wiasensem ya doso wiasensem ya doso enti pani sebo su se dia na esi akire brafia konya ne brani mu adi asem na esi akire se dia esi akire no se mema ai mojumo hani no ye kasa se omra na omehwe de ekoso na me de abejam anka mo mehwe ampa kokoduru ho no nya wo wura no a wo begye asa wo mu se aye krata me krata ese se ye ma me yakoya ma sa wo wura no nti wo gina so bubu no nti wo bubu na se wa opeso ogye asase ne firi nsem wo se waje na de na nananom aka omo atofiri wo mo no nti wo wura ibusa na se na ho na ma ne kwan se wo timi mebubu no a wo se nana kokose chitena se na sima mienu yemfa enhwe frise ona akoye una anim de asi ho ya asem wo so ikoduru yan so nananse wonde wose ankase omubu no okay pendi se bo mame ne me bofo tene no entwetwe nkombo kokos mema wakwa aba okoye de ne kosi ho nokre ye papa yi baaye no ye de Osei yoyo ebo modin ekọ eye asase ne so na yekokoduru honom no yeduru honom ani hu se emrante nu bi odan ho ana obubu dan no nti me start ye madwen se mi video nti ye honom ana abrante ba akọ eba ebusam se adenti na ye ba ye video anam so na me pese me hu nipa kora wo ye dan no na wo so okay ono na esi dan no me say na ho na ton asase ne ma no na wo so de oton asase ne ma no na ewo ho nam so okay nti bra me de miguso am ye medwumadie na me ho no ma na hu se call bi aba ya brante na obebusa me se adenti na bi video no nti mbusa se hwan ya na wo se na so person de me kasa me de Osei yo je phone na na e kasa ai na ne tintin tietem na se na se je se onimme nti me bomidin kan ba bia mfire Sompa Asem Mpe Nipa producer nti media brante na chi se na se wo fa me mra na me ne papa yi ne bai ne yakọ honom yakoto nana ewo woko kronomu a afrancho na yekudu ye no nana so ema yakonwa me yetena ase na nana asem o kan yi na ne se wono no abrochire ene watena so many years na onimra na opanyini Osei Abonsu edi asem ne baaye no mibusa anse ne fie ni nkrata awai ana mbusa so krata ne de Osei Abonsu se ewo ho eno wase yemusa no sekrata na ho no ma opanyini nyi krata ne mfamra ansa na kwashin bi wo no mo abusa yi ti mambusa na Osei Abonsu se krata ne de ewo ho na emom no oni nya problem bi ma otam krata no o de koto ba bi ntia ma ohunu krata no etie no na mbusa na say okay yemfa no nto ho me pese me busa se edan na me beto ya amanfo wo ho mbubu dan no on na soma enkrofo mbubu dan na wase ne de on de nyo no na ma enkrofo no mbubu dan no na emom nipa na oto asase no efi na nanom ho no on mom na soma sa enkrofo no emom ye dai eba no ho anam se na asem we de hwehwe maso etimi sa busa na bio na se on de on soma obi ama nko Osei Abonsu asase ne so na emom nipa na obeto asase ni free na nanom ho ema na namde asase ne ma no onu mom ene soma sa nkrofo no emom ko gu Osei Abonsu dan no etisi obibi ka
yenko ni enko gubu sai nti se e ba sa bi abibi ni ade age se court e na ebekọ nam so okay Ghana de sem na wa ha etimi di wo se bonsu anim ene ne be anim ene wo mkọ eye Afrancho police station me call esi adi ni ho no oje me fe so me bo ama ne no eye society de a musu ofo buku bi na ja o twetwe mo brofo na twetwe ya ti me hwe time no o cho mo no se wie no no be ka se si adi ni kura ese ko lidi na abrante na oto asase no na nke bia nko ma me akokyere na abra police si adi ni ho eti ye ntwen na me hwe ya se ye bre na ye time na ese me firi ho na me ba na me firi ho no ba na afa me hu de ebesie ene se eja ye ba ya ebusa mu a yesi si adi ni ba bi ho echirem se ebra asem ne ba ye no Osei Bonsu okare so Osei Bonsu ko fa ni paper mra eti the moment of paper na ma de omo fa asem no enko eti ofo eno de me mfa no nya asem san se tena ye be sa kwa asase no so na ma sa ko police station honom na me ko na si adi ni ba no etuna num tuo e ka kire me se Asem Mpe Nipa producer se Osei Bonsu ko fa ni paper mra no anya mfa ma ye oba bi asem ne ye de beduro okay me da se asem o ye ba ya mfa asase amawia se o so honsem ye go computer so dwedie emra sisi ha sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert hey sewa me hu wacho me na nanu me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, ene me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otu adidi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwantu ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say e to ana se visiting so a. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa. Accra so Omo Nation First Light. Tema Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Omo Ahumad for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Ye kwa enim asem o omna samwa 5 minutes Ovo so bema me gidi ye say ye papa ya sem ye tu ho na mo kodru baby na de mpesa me kanya ne say no ma ye papa ye kan sem kakra me tase ya me adwene ho kakra ya manya bi kan me hwehwe no ma bi a kokose chiso ko na nanu se wa trabruchi a che kakra tu ni mra na onimra ne nyina echi na akosisei ohina woti krom se be nipa mienu kura kontoko a se be krom na moja na ehwiagu nti so so onimra na obi nso de mra hye ne nsem na obubu dan a ede na sese na na wo ye esese nka wo soro waka na nsantwoni na obaye no woni nya tu na mo na wo omo a omo ye saade ne wo asase so na wo so onimu ho hwe wo kokka cha omo se hwan na mo kwan ana wa na ma omo mra because na Ghana obi asini fi wo de tenant abetrem tenant no ma wo ye ne nye otu no yanko betima wura ne dem akwasesa no ma tu agu no atopono no but mra wo Ghana enti se na na se watena buluchire oni mra de a ena na ne mra na wonimu na wo ka ho asem no atosini wo baabi because abrante ye nipa ye bofo tene ko ye no nipa gu ho a ya bo mo pa apabiadifo na ne abomofo na mutino ya twi omo ka so mu nkodi sansɛmɔne no ɛna mu gyina asase so ana dan so no mu butugu ɛna wo nana nipa bofo tena ba be ka cho se ne wakohu nana wo te wo dem se bempra wonim mra na mu menya wo na mu omo a nana no mo to asase ma abrante na ye sa
ena nana wo kuro ne ye wo de ye wo wote wo eti se nyame ampata kokuro nim ni wura na papa yi ne mmabi sori ena omo so tuo tan a eye hwan edu no ma bi won ma Oforisuo ye nananom sebe mpreduasa eno ma ekosui ayara ho samo say ye can say me ko police station ye ko ye se police ni ba ko ni ho eno nti ye ntwan nti obi na atwese ka twetwe obi a chi se police ni free ba bi ba wei na anu ya o chance da be ye ko sala akoto aba na ye tu wi a saa timamvu a ye tim no ye ne paade na omo ye yen ite kwa bi su no da bia na meka se mranti katache o ti ase na o ka se bi o se ade e wo wi ase eye normal time wo wi ase o ko sala akoto aba mo bi papa we asem we ani na de toso wo mu nso ye bo omo pa mo ko ya omo ko bubu ada no friends da no so no se wote wo me Oforisuo me to na obabo mpa se me nko bibia ye bibia na me di akira ko me nko wo ba eno atama bi achesesebe tafrefa omo kwa no omo tutu ahwe eno ya mo mu sika kakra hwe dan bi a ye bubu eda we dan ho so pani a ho so koto asase se me nam so na me hu asase no me ti wiem na me hu asase da obi so asase ya de degeta ho ahwan wo mu nyina ntro sem sei wo mu nyina nya Ghana ha ne Kumasi ya eni Oforisuo asem wei wo de mo hwe azuba ko bu so mo nkan kwabra ne mo shasha black ne red we gina ho obi ato ne flow level mu ma fa ya me abom pa mo ahye o chete se de u free friends yi forest ye ukotwa nua wa yire hu bu obi dan tugu na wei wo bo udua ye nim sa ahura e nananom dia ti o ahura ka sa ahura e nananom dia ye gitum nenso nanam ma ho kwan amo pani watete atanta de ye ka sa ahura e ye nsuo enoma tanta de eno ye nananom dia ye nton ana papa yakotra ho na waya ma wawe sata papa yakoto asasi na woi etise wonim nyansa nka papa woni ne bekwa asumdua asemu ansa na waye bibi waye de wuye papa yakotra ho apam nsuo nantan yakoto asasi ama obi ne yakoye na wahene no wode ne na mmia nsuo ne se ya na nsuo na eba o nipa na pam nsuo na monko pam epo ne ntwitwa se nipa na pam nsuo nti epo yankonko pam ne ntwitwa sase kakaka wi an wadu time bu ho no ma wo bi cha baabi a na oye baabi ya na wo dia ba de nipa nka asumdua asem ka che me patcho nana wada ma hawa ya ma na enem so media na emom wo beto ana se pe bibi kakra bra na fa ka wasase no sa na ye no na me de bia me ka sante ya wo bedi hine na so ba na nsase asa na we na ntimi ni a jato na do bedi medi wo hra wa se bi ko abekom na nsase asa okromo ana we ye tete ho ne ade a de ne de na gina wana na ana omu gira ho anibra bam ana sese omu nso dia ne ye bubu ana we papa ma menka asem gira ho edu me bia ma menka sa asem we me se nanan ma braduabo nanso nanan mo se ya braduabo na nche se obi mia o mene na ka se nyame ntu aka na oda so mia na o ka nto na obeja waka tie de meka cho no edu me bi obi mia o mene mo nyame ntu aka no wo kuwa na o ka nto na obeja waka okay na ya free wo bubu dani adade nyina no se na se me sure se de opem so kan ti obia se ni krom ye modua but ade e didua boba na mo ye ne den se papa wo ko se sia na mo mukuta ye o ma bre bubu obi dan se bia to aguo enye krom ho asa de we obi nkuko bu osi ba bi kro na Oforisuo wo ma sha to ba bi se wo se mra ho mo akogye ho awia nte se ama obi se wato na se be mo ba ho ye nsuo mu a ka ba be si dan na se ho better ne se papa me catch up woni baby a police for mo a police for ne mo on ba bo wan ka police on pasum dua ko ma ko ha ko stop mo so munyai ne yanka ho asem nwie hwe de mo ka eti nyame ya aduma ade be che ne dan no nipa no wasi awie wutimi nka hwe ne mo ade betima bo awo ade betima bo awo boduagu asase ne nyina so de bia pa bia fa wonko na yenko di asem anyira etwa tie meka cho no wo mo bubu ani na fo mo nyina fra asem anyira entwa okay yeko 21st can the sciatica expert na yeko tie ya de asem
orofo sciatica no fa osire mu na kokoma kosu na ase intrim yade ye pa 21st clinic say yade bia obetu ase na wode ama kuma se ehwa overseas woni Alpha Radio no ene ben ho obo ase cancer cortex called junction obehu 21st clinic ho enkran sunwane nkranza tachima 21st clinic ko nyimini 0540311311 0540311311 mizo drink no ebia badwa so ene 5G mezano Courteous marketing agents wono na di mizu ene 5G mezano abadwa so do yenkope bi na aponto ne abadin to no nyina yiyo no nyina no mizu 5G meza ebebo yi pa 3 eba center du papa odi abadwa so etuko ko ase 3 eco capsules ko master orofo koko no ediunya yenkope 3 eco capsules ko master ne yefantu ko ase kolinaka ba dani heba mr heba happy dank okwa obenya bi ato 0546107107 0546107107 Sompa de na duru hobi modofo eno tie mama kunafo ntuma katoma da jaso enkoda bedidio eyemo anwati tomatoes ne side koda be sha atade be shempaboa burunya bere na omo ntumi amfe omo maame a waje omo hokọ orofo seye momo namba no ko ade aje ne fa sika ne bi esande so ne fam wasafo yi 0598559802 0598559802 and azol 241272990 0241272990 edi beba etera 1 media anase Blessed Foster ye ko express group ya kwantu seminar ono ene de koda no na ne credibility no e wo soro pa eno tinya kasa kwantu sempa de a ya busem ne enchiro ba bia eye kama pa express group ena make am for nam de amount broni kromba no ntimi emfa nko odofo se ye kwa akosua de ko ye adwuma pa de a express group ena na adwumiri make am for nam de amount kuma so wa ha akratema isle gontakrade sunwane tamale bibia ni ubehu express group e wo ho na ochene manu na no mu atwetwe komo 0249000448 0249000448 Obuo Heba and Medical Research Center orofo yenko Obuo Heba and Medical Research Center wadwa to adumanu ose yade be na utumi into ase emfama maka nkyere ose mfidie di okura bi pa na danse die turodo ametumi aka kyerɛw afa Obuo ho se na nsɛm miam komiamia menkyere wom ewo ho na ye atwi mogya bi no omde mfidie ni nam ho no omo ye omo bɔ adwuma papa obema wadu papa no de atu yade ase na wode ama wode heba betesa badwa so na namsa yade etu ase usisi yade etu ase na prekese pada no mujawe anemia dropa dofo prekese pada be boost immune system no amanyoma aye kama pa ado ato adomanu eho na wo mu ewo 0257472506 0257472506 Obuo Heba and Medical Research Center Dank Natural Healthcare Complex from Pechi number 2 na dank wo ahotofie na dank ba yemfie du nan no omanfo dodo no ene bona ba so efiri so mfidie ewo adu papa wo de be kan yade no yenko dank hoyi ewo Pechi number 2 one City Life Hybrid School no na ebe ho enem sa yade dank ebetu ase na wo de amount orofo yenye dank ma no na yemfre no se afom kwan a 0244017556 0244017556 yanko dank asuye Tabita Clinic was a canto say yade ben ena wontumi into ase emfama orofo Tabita se canto say laboratory scan video wudupi wodo befam Tabita owo ahojo daban Cindy's Junction ho ena behu Tabita uhwe TV ni so ne ma no enegu ho no 0260196219 0260196219 Tabita Clinic yanko we na yenkotu ye yade ase Lawson Beverage se canto say or the Lawson local mixture na badwa so and the Lawson Heba mixture no so badwa so yentru yade ase na Lawson Durema Betes no edi ahimpa anya asem ketua emrante so twa utimi gina na so ewo mpaso agodie no orofo se ye kwakotobi ni ate aton ewo ye pabo ni ate so emfa so a yemfre Lawson ewo emabui eso 0242133577 0242133577 na enwoma enkonkai emfa eman Lawson Beverages ena semen kanchosa yanko emfa nko yanim na yanim ten ena yeko enipa esisi nipa o enipa esisi nipa obi asase sem de alupre nam soro dem hu nana menim tamwa wode Ghana card ebe digital amansa ase o ya semo Ghana mamitia afoso na say binum ani no nyam se yatoto bi de akoso bi de so
no be a what do pray mu de ofo so be ma e dey satellite nkwana o de rehearsal baby ania me kono fo so be ma wi ase wo pinti asase na hokwa na so be ni sase digital digital krampo na wura na ye nso mu ho no obi de kotena so a wa hwa ma wa ya akwawie so enti hwa so ni wo we no ye nya ne nsansa de opoto ma na fe no wonchi se wodi bom wati mase na ofo so be ma bre ne ko men kama ne nwa wo ma omu ko je sa parefo na se sikanti o se hunti o se de benti o se eya soomla na se buonti no mode masa nipa kro na obo mo paso mo nya sa adwuma no me ka cho mo so mo hwo ma bla boye ne wiase ni mo entimi wo a etete wo ntoma obi timi konya ntokwa na wakwa ese patafo wo pata no na obedi aba no nti so mo wo abusua de o mna samo abese samo wo ma samo wo yire no mo hwo ma bla boye ne wiase ya sika bia na yaji hu die enye da bia so na se misuro nipa na se o ya wo hina na se wo ye panyin nti no me di buo ma no wan hwa na bo wo de won kwa akotwa so de ama wo bi enye ho ageman me enye ho kenten se na me na metimi ayo because se won sam odinti ofo so be ma me kan kire wo bi a wonim sa na ye ma na ekoso no wo hini titru ye de ade agya wa ne ye de aso kroni nyina wo na wo hina no nti ne ye fra wo hini no edi se ne ma bi ikoso na nya wonim dia ye nsede bie wa no ka kire nipa so onim se wonim ho hwe kire ma abosom ese wutimu fan ya wonchew eti se me akasam nim se mi kuro no wo beat memu ni bia na se mi kuro ba wo mama na ese se na ekoso e wo no ankasa na sase so fo so be ma e dia de na wo se me ya na moto be na wo se mi tu e wo se me tena sam de me nsa hye me de me fam se me ye wo hene no e dia be ene ma se de se me ye e de ma kuro ma no e ma asomdue nso no won sete me ka wa blabom fo so be ma me de ma no si aka kire papa yi se ma won tena se nya honhon nya sa wo mu do ne se kan e bedwa nanka ewi ase papa anya hwe abone nya hwe bregu owe no ya panyi te se no ntime enkofa so ne ye mfa nkonso sa anase ontimi nkoto graphic man nkofo enkokenka wa bla wonya fa so obi afri so enti won sorry na de wo ya me se da bi obi a hye blesha nsem me wo hene yire me hye blesha me nsem enhye me kunu nsem anase enhye me nua bi nsem anase madwuma ru ansem ehye me ya me nsem de me pe esa me ye na kise nsu etene ba bia mpese fa no e na me de be fa ho me nyanya nkopon de bat me kase so se wo hye blesha won sem so pese ne makoye e wa asase no sometimes prosi mla no ofo so be ma wo de ya mla bebra mpacho mla no kora no ebi de e koda dada na nyama ye e na bia wa wo de e kofa so nto mo mfe kwan a e kwan ti wo ye se ebuso so kwan bi wo ho a e ye nhira enso na etia ofo so be ma me de ma no asimi da ase ofo hini bi afre ye bre no tuon kantam kese enwa asase no mo pa na nane pa o ma nipa nya adwuma na nipa ne pa onya adwuma na nipa mu ani adanse no mfa ntam no enko manhia okay ya besre papa ni me bre no me ye kan kire Panize bonsu ya wie ya kan kire wo hene no se mesre no ani die kwa so onye de se na efata me pese mekeka akum bebre ye mana homa tenten nante so kakra onye de se ne fata se kuruura ade asante hene mpe ba ko ne se wo fa anana na bi wabedi na konwa wa bra wo kwa akura ne wato asase dada na afi opeso gu wo fa nanimu ase wo kwa bi so papa ka wakoma to ye mwate ame ya adomu a mato ohene no nkra so se ya afranhwe ho mato ne nkra wo bete anya se ri be ko manhie afrikasie ekwa bi so kura na sase no so so obeton kura wo no watena wa che se ko no ka ho asem ka wakoma to ye mwate 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 na yenko ka afranchwa asase ne ho asem na sede Ghana mamrate na nananom eye omonsem bi no awura nananom dia nenso so ekwa bi so no se udinini na se hono awia yenka se ubetumi afa na outright de nenso so yese kenkomodie bi koso hello Osei Aboagye majo su eburu katache yanko mebrani so a ese na sam kasa abo ho o kasa fe ese na sam no
Nupa, and now, yes, another papa, no. Okay. That's a pan. Yes, I could be sitting out, but I have been down here. On 7 coming here. And so next what I can say, on from my winter coming to which I put it. What's a jam? I bet more than 30 years or 20 years. To get to die, I will Santa Hene kura no ompesa ade no da usi duru ba bia ye mungu. Hello. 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 Okay. Yey yanko. So kwa kwa Nigeria contractor masumu kuchi. Ofa no question that imo yawo. So better na 7 projects a degree da kwa ku yi bi. Ama sa so that na me ka to na osna na so tipim. Play bi encourage me bi na say play ga titu ne na oso tipim no hu asase no. Ghana card kura be ne digital. Oba no question no be ending can hajene. Bon, ebi pe bi na no mo nti no bi say. So bi no bi o mo no no fobi enyo. Eni pa but as so ba so trance. O ha say the project dey we should have talk as that so. Ebi mo atete ni mu eyi a wo tu na sa na kwa ko ba ko visa. Miskana na. We bi nke we gbo ku tu dem. Miskana nya do. Reason no baba be ye no. Ofo apedi ntama no. Da city. No okay, hello. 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 Ojira so. Hey, Asem. Hello. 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 Baby, I'm free with the man so kakra wa dawroma. Hello. What you mean kan? Hello, Mr. Ma one so kakra. Yeti o. Oh. Ya besre se ofra na watwo asem weta kapa so. Hello. Baby, I'm free with the yeti o. Yeah, but you do. Ma jo so eburu. No. Ma jo so. Oh. Hello. Your for friends here. Asem we menya sure say ye be wie ne enwie ne sa. Ne nana no be kwa akotwetwe nkomo. Every said you work kaka no ano odene. Mami tia. Ofoso bema office obi bu kwasia obi eje won nsem wade wa bra wankata otim se ye wodia aware sem hum nsem yade sem asem bi a kire so bia no Asem Mpe Nipa dwumadiefu ye behwe na yetu hu anam opade ya mama nso watimi enye wasomdwe e wa asetena manu nte no ye kira kwan wo kumase so ame Sheffield station ye ne no na ebo hye anase ye ne hye fence wall anabetimi afra ye manu 0243 585878 0243 585878 and 0552 095593 0552 095593 Memi enu bi abefre bia no ye beje oso ofo ye for happy birthday azuka mpacho domentam ye brenetia ye happy birthday enko enfama yadofo ya wonom sudidi sue Mama G ofo mama no ni Mama G oso chenya me ya adoma mo drink no mo nsabeka the birthday auntie happy birthday to you o the beba china wachina ano papa na aba china de se kwa nwo wachina nko enam kwa so nti o chenya me ya adoma oso mo nsabeka mo drink me birthday no kro kai mi o so dia no kra oyenipa se Inti happy birthday to you, Mama G. Erade Koswensha just want to have fun. You will have a fun. Erade Koswanya Wadom so US abrochimemo na erade Emma won kwatenti ahoden ene apomuden ewom pacho onye we ya Snyder de nie Mama Maji de ene na so ma ye na no asenso said there was see ebo Asem Mpe Nipa no ye ni so penti mama omuna Samoa Bema ye panyin Oforisuo Bema ne Mr. Lumba kwa kubuache na afi ohine yire ye nyina ye se ye ma happy birthday Nyankopon enya okese pa na Snyder so happy birthday to you way efri na akora we so ene na mu say ye
Pacho Snyder, happy birthday to you. Everyone kasa papa Reverend Apostle Frank Osei Ofaribane Kendi for Edema a Victory Charismatic Chapel and Afema Mary Reverend Mrs. and Asafoma nyina wo yesi ado papa ne wabusuafo Nyankopon koso enhra o man kwatente ahoden ene apomuden susu ewo mu na erade entutu anamon so ensi. We love you, we appreciate you a lot. Happy birthday to you. Omna Samoa. For happy birthday, ma me ame ofase. Kwame Hig. Aha, ayo mame akush. Udu asafu moonlighter. Kwame Tony ne bana no makonta no. Ono so na me ofase wenye mfie ebe kan 18 years. Enti Nyankopon wan chene shi. Do wotwe. Ah, say afin wanyini. Afin wa beri asenti Kwame Hig o mame akush. Eno papa Kwame Tony asafu moonlight. Omo say omo ma say akola ebe ye penimpa. Ibenye shika na fabero mo yakora papa wate ye ma happy birthday Kwame Hig. Akwani asaso obi a oboa e ma Asem Mpe Nipa ye de ba